the parliament. Ama parliament adjustment yede ehwe abato ni di nkiribia so o man we ni tisia 91 no o regulation 2A regulation 2 section 2A e hona waka ni pepe mpeza me poto na mwi amachirichiri mu kakra mi o say in designating a place as a registration center the commission shall take into consideration the suitability of the place for use as a polling station on election day. Emrama yiti for na amrana kan pepe say yes baby akredin amanipa de atoba o se baby akredin no e ho ye bia ye betumi bia ye polling station da ye atoba no it is yes ready so the district election offices na omo kredin e ho betumi a polling station am ya atoba ho am na yana no. But before Obeto so no Katasko, nia wo kan ye no, relative to registration bia, and I say relative to limited voter registration. 90.7 FM. In fact, peculiar to this particular registration. Once Ababia very instrument, a very constitutional instrument, CI. The particular to Abanayan is the Yamo and Shisha, Emra. Nasamran, the Aquamra, Sebadi, or Momadia, to Zanzamra, Sebadia Fono, or Mujina Yen, your name, but right. Good. And the Ahona regulation 2A Nakase. But the other children, I was there for you to be a police station, my year on the election day. District officers need to be for the police station on the election day. And you know the teacher can say, electoral commission. Omo kadamra kran omato ukobina or the accessibility of the place to prospective applicant for registration then if an obetrin be accessible also we nya kwan ye no be can da obinya ye and it mean a place no ye the tujaman nkrefam be share ni pom be share ni na tiase. This is the only time I can the electoral commission is selling the voter ID card in the price. And over Chiremu saying, the Chiremu is there. You know, at home voters ID card. And it's saying, Mwe, Medase. On the Edikia can say, Nipana also Mukiro Mudin is also confusion. More can say, the electoral commission should do what we call continuous registration. Continuous registration means that after the Nipo Benyam, and the Afibia also yet. Registration. But wait here, from 2021, 2022, 2023, registration no bigger. And there is a backlog of more money 18 inquiries and sound. Therefore, you think of a various polling stations, one to Ukraine, electoral area building. Right. Now, so electoral commission, 2021, just into one offices. Okay. Na obiti krobi to say Anama Dasaba Kantankani camp. I tell you before we be free Anama Babedum Kranda, no aboka not less than 50 Ghana cedis. And you all come over and it's almost 100 Ghana. Right. The Nipano come over the book place no one during the North Kwaba. That means the incredible almost 200 Ghana cedis. What of which the constitution right. And for you accessible. Katasko. Prospective applicant for registration. Right, Katasko. And you know, Oman Kazamrano, Omabusi, and which the Nipanian agents of the order, many Owoahene, this and Kranzahari or High Hotel, not less than 150 Ghana cedis. You better do be garden and people in my home. Okay. Now, what the anything jam? Katasko, Katasko. Hello, Katasko. Boss. China, Yemisa, we ansana, what was so, not you volunteers ye. So, for you, Oka say, almost Celia, or explanation tia, who you sue that word no in disguise, and or explanation any say a cana ubibe bono, who equating say, a wato. That is your explanation. Right. Now, Mpacho, ye shall say, you know. A binuma called says situation mo obiaba when to me antre ni din na o se order ana ese o sign coffee na de chen awaba
Mona more grounds so ABSC. Mo medase minia medase papa. Annual press conference no me de nyina to ja me de figures ni data executor. Ya na mpesa me kan ya sha ati Owoahene. Da biara da ni po mo ba ne bu fa ye ntumi nhiro mo di. Ye di kan machines no e work very slow. Networking yet officials no committed and all those things. So what we are saying is that biara ni pa mo ba ne ya o mo bu se ne di kan Thursday omoba be tro dino right nipa omoba ho se ompete omosuro omudino na omobro aduokron yenta esinze na omoye aduokron miensa na mu aduokron yenta no mu aduotia nu mpe ne timfira omudin omomo kan nyina ma omo kan se omo ntanko nipa no bekọ akọ ba bia da na nsa di so tanko na ade chia otia ka tikaba right da eto sumenu nipa 157 ne ba so mbe twere omudin nanso mu 101 pe ene timi twere omudin da eto so me nsansa 160 pe ne ba so mbe twere omudin no 101 ne timi twere da eto so na ndi Owoahene na yere ho 286 people ba so mbe twere omudin emu 138 pe ene timi twere omudin omo maka ni na esanko na miya frustration tension any kind of person obi diki mu tententi obi ofri akurati aba nipa na youth or ye babu na fe na wadu about to person ye decide at a way ninia ehye nipa na obeden na wanya nije e de atro eni ti wa obeti nkete so obefa sa ordeal when na ma twere wudi no it will come at a cost and the would need care obetumi de afa sa cost ni nyina mu a what you do ni say would mean twere omudi enti yenge de eka anso na ye kan Owoahene asama ye kan CSOs civil society organization any akobinum other pressure groups and other political parties make up the omotion and enti there was a joint suit there was some money for sending a corporate interpretation over the Supreme Court. Lo and behold, I heard them say they told us that they can't give us a date for hearing because the Chief Justice had traveled outside. All right, Kadasko, Ebiono, ma yenhwe ni say, what can CI no a regulatory registration no de akyere yen. The how can yen no indicate say e wasanka ye biemu de ko polling station ene ne ekeka ho. Now, Electoral Commission I decided say chinchina officers ena obeye no ena asha ase. Adena mon focus mo hoden to help nkrofo a wo identify wo mo say wo mo nam ahokyere mu to register no adena mo mwa wo mo ma wo mo ntimi register mum adena mo modawro so den kra oman no nti ye nyina ye nko register na ye ntumi ye dance ayese mo lamentation ya doso a chen nia mo betimi aye de aboama process na ye smooth well yes driver ni papa ni di utumi we aburu san kaka yeah, na bom. And the press conference, my baby, me can paper said this notwithstanding, these youth who have attained the voting age, they are poised to register so that we can vote this incompetent government out of power. Yeah, can answer or how near to Namuno, you two Temamu for. I pay a friendly pastor among forso, no money then among the Obianzi ezia yekase honorable Emmanuel Kojajikum ono ankasa kra atumi aka se obi a owo issues officer obaba trade no owo mwaka kra obi tinye den e dia bo no onye nyimu CPP ni GCPP ni whatever onye nyimu obi tinye eden abo na bo you say one swallow does not make a summer adentina mekanisa den dia mekanisa no say yanka amani pa antiasia. People might think that what they are doing is the best, but what they are doing is very, very bad. The reason the Malika can say, "Yanya aba, including and Zania poor, and Zania poor, Mrs. Bio, to the waiter." And the good I can say, Obia, one of my children is now, what some Mr. Kenya or man will move yet to Nino Owoahene. Ya hotre siampa even pension e sika kra ye kwa kwode Kadasko ma ye nyina ye ho e wo registration no mu
na yemfansi ene anope na menisa berepa mu no yebesan afro obi na yedi nkomo nyame nhiro bebre anope nkomo a wo ne yedie ayo medase na pe ma chia tifo nyina ni tifo eje so ne anope abusuafo yewura kwasi agenim boaten ya na hotedin de Katasco oye constituency communications officer enora anajo da suomu ena omo ma yensa kan krai se omo ayensemtro enhyemu fa adintwere no ho na esansa adintwere no ye ongoing exercise intino na ye pese ye bisa ohaw no a ewom no wama yen data any figures bia nipa dodo a eba each day bia to register woma etum ye na woma ntumi no wama yate ase na womo de da so gina so ewo womo krata womo tworo ye mu se ebeye yi a Electoral Commission in the few weeks na aka no yemma yenhwe alternative a yebetume aboa na adintwe no mu abai be as it may Sompa 90.7 Adea Akye Abia adwumade guso ka wo se adintwe no ye oman adwuma adintwe no ye national exercise na obi a wo ye eligible wo se fata bia no ye wasede se wo de wo ho hyem esanse ye oman adwuma oman ba bia eden ho hyemu binti wada Roma baby awo a wote yenka bia no se utumi twere wudin na wonya ntro ya yes obekona nipa wo ho enti no okwa announce we the line no so eduru so ana watwere wudin eno beboa ama wudin aba enwoma ye de to aba no mu eno beboa wo enti anope Sompa 90.7 ye ka ye T4 se obi bia nko na onko register ni din se be ya abato no duru ho a obetume ayeden etume ato aba no ebi enti no maestro ta kan asembi o se enepa ho adaben enti no akwanya no na abai se we eligible wo se fata utume twere wudin ko ade a ko na kokko twere ewo ho enom na bibia enye kama emfama awofo ubetuma boa wo ba ewo kwan ba ko na mienu bi so ama na timi akwa twere wudin na mmom unya nnuru sa wotwere wudin oye minor mesro hwe na wanko ebenya ohaw de amawdaache ebio se wo ye foreigner unnuru sa wotwere wudin ana wonsem fata sa wotwere wudin a enkoho yenyina yenye den yenti we no mase na yemmoa emma oman no enkyekere enkoso empanin se wade ayeye no na ye wa na waye sede aburukyire aye na yenyina ye nije se ye bekwa aburukyire ene ne yekeka ho no it is because omaye omo systems ne ye se ho ye kasa ye twrodin a womo kwan mo fa so omo ye de ne a onyini ye se otwere din no ontumi entwere maka kiro se eneduada no pen so ye bedi dwuma bi ewo ye fie a enom na dwuma ye bedi no yewura ketechewo be ma yewura nana ye boa afare papa yi yeba ye kansem twro adwuma a wadi mu akotene pa Ghana hade age obi a obaye na dwen se onka nokre ne awaye na dwen se obeka nokre bia no ebedi adanse se yewura keteche obaye ma wabọ modern pa wo dawubo adwumadie emu no kwasem ne se minim se na oye osofo a na oye asompani dia utie papa no kasaye enti enya mo wanse nura na ya anwumre na yedi nkomo bi na brother Philip kan se a Christopher nyina ya asofo utie papa no ne nkasaye na de ye ene ne bibia uhunu nyame ene nyamesem ewo ne nkasaye mu se de bana asetena ne abrabo mu a uhu se onimde o kasa uhu fi ne kasa mu se nani afi o kasa uhu fi ne kasaye mu se odi suahunu ena kasa abusuafo opani a otesei wagya ye hokọ na mpanifo akansem bebre se duapa enchere kwayem afeya anka papa no emre dodo a waye radio adwuma nyina afeya nanka oso aba kese echen ne atwamu no ena wagya ye ho ekọ na nanum nsem no bi ena da bia ye bobi wa fidie so de kyerɛw senka afe na ye kyerɛw bible a ka bia nka ebe kyerɛw ne nso ne de yaka ho na yaka se ketekyɛw nwoma sanse bible no ne ewo mu nyina no
ote John, Luke, Matthew ne wo mom keka ho na omo ye nipa sɛ ye na o na brabom ni nyamesɛm ne afutu sɛm a ɛfa wo mo so ɛba abɔnten no ɛna ye boaboa ni nyinaa no a ɛyɛ Bible anɛ yekuta ɛde kwa asɔre memenda ne kwasi ada bia no ketekyɛw nsɛm a wabɛka na asase wei so no safe na ye tro Bible ananka ye betro Bible biewa ka ye betro ne nsɛm no bi ahyem na ya ka sɛ o ketekyɛw ngoma edi kan ketekyɛw ngoma ɛtɔ so mienu abusuafo die nti ameka saa yewura ye gya ye hokɔ na okro ye no afimu anie na mpani se yeduru amanfo nso ana yakai ya anom enti enne adwadai yeduru amanfo nso ama yakai yewura ketekyɛw bɛɛma wanya ne ba bi kro na ne yebo ne din ka asɛm yi yakai no papa nti anɔpɛ yebedi dwuma kakra ɛde aboa no na the maestro befa agudie mu nsam na ba owia ansa na menemi nuanom atena ase na wo hwe yefie ha ene yefie ha yetu 92.7 FM yenyina brisie nko a ena yenyina yabɔ esanse sabe obi bia firi mu a wo hwere bibia eya but obi a oben wo pa wo bɔ kotodwe mu no se saa nipa no firi mu a eya chen bibia enti anɔpɛ yedura manfo nso ama yakai ketekyɛw bɛɛma mema menuanom akye na afi yama maestro kwan maestro ekoba na kyerɛ sɛ yɛde bibia ahyehyɛ so ɛwɔ hɔ ɛnom yewura pam de ahomakye na yɛne no atena abɛpem saa bere brother Philip enso atena se anɔpɛ ɛwɔ ha ɛnom brother good morning. Good morning, sir. Na apomu to saying Odomani ehumobro ye papa right ye da nyame ase bebre ene ye tiefo ko Facebook no so a wumbe hu se ifi ha ayitum yeah brisie ena yabo ede entia yewura ketekyɛw bɛɛma nana ye bo afari sanse ye de ye nana no ne dwumadi obedi ye nyinaa ode aba awie ye okone kra echi afimu anie enti ama ye dura manfo so yakai ya nom ye be share that special program for him and na no pay wa de akyen bia so ye be ye special program e de akai no and enti say tiefo be ka won say enra nyina na yewura no na futu sem ne dwumadi odi ye o radio mu wo Sompa TV Kumase Sompa 93.1 Kumase enra se mutie ya Sompa platform ni nyina na ne honsem ko na ye ka ene emunsem ne ekeka ho minti o briefly ansana yakọ aba foundly eden ade beka yewura ketekyɛw bema having listened to the programs ne nema waye already ebia na wunyanya opportunity to meet him one on one but listening to the audio so no found memories den right Owoahene meda asipi na ya tiefo na nanom asofo ene wo na o sori anopa o tie ye se bi obi nti ni din da se yebo ni din na ya kyerɛ nse yeti ne nka se o tie ya ene me kamera te se ye be se ye kyerɛ se ye da na se o tie ye nti ya kai no de etoso no bi Facebook no ya de a roli na ebia bibi nti wuntimi ntie radio a YouTube so aba se o YouTube uko YouTube a ye dam na Facebook no so wo ho social media na ankasa no Sompa ankasa yo Sompa online a ye niam na bebre de ko ho yo YouTube yo Facebook and all the social media handlers na obetumi akọ na okwa Sompa 90.7 and na ho no man ti bibi nti se wuntumi ntie radio no tu kwan ye bia na bi onya ko Facebook ya na ba ya obehwe live the Jumedi na no paying na air live or any other programs they are near streaming no and until you come from obia say onko ho na ho so ho abasobon ye dika ka se beba one day o ha na ye de aba na ene me ekoso Owoahene meda asipi ye papa yi mrante ehene said ye nimu no free ye mofra se nyina no me won sembe break afa no ho aha na ye no say ye journey no shase okumase Fox FM, then you Spirit FM, then you go to search a radio before I hear ba a year born of origin, I say, then born of origin, ain't idea some share one wonder. Yeah, sorry, and I that animal assemblies of God. Your friend man ba a man be chere na ubusano question in nim dear any you know, one will say you will nipa be or naturally, ya measure that channel dear.
Okay, Bible mu no mu si asodan and Moses so be see bia merade. Na bra o so be si saa ade ne apamada kana ne di o mani mu no. Ena Onyankopon obusa erade say, na papa, o si ade minzi o. Na nkofo ye no omunam yi hwan ena obesi. No so mi ankasa mumu no, mayi nipa bi wo ho no mu a obetumi aye dwumadie na meka no. Nti among them no, na bi no wo ho kra na Moses kura nim so mo achede a ombetumi aye saa de ne but omo wo ho no na omo wo saa nim de no nti se bia ye pese ye chisel ade right ye carpenter ne ama ne ade omo ko school omo ko ba bia ba na omo ben saa na nyame ye no enu nti na ye se ewiase ni bibia beti yakoso ba de nyame pese obeye oye no eye de ya obeye de opese ohira no eye de obehira because ode ade ne de omo mu dada na wo na hu ye nipa ba kwa naturally na o ye gifted and nyame yi ne so omo nipa eye katachew do afre no mrante ahene e de ni na asema me ne wo kan ye hia no asori de 2003 so from 2003 be pem ne a o de radio a nyame to nsafre no hu se wa chewa ade num second ade a me penna sem pa ba ko ne se opese all the time wo pagya nipa omo nam ne nsa so edu squad a omo wo Sompa na the squad in most of them no one can pick you. Some of them were very stubborn. Omo aka no TV no so kra. Ono na pick you omo. Emodi omo kakra do bedu be omo do. Sa de no nyame de ache no. So nipa ben no no obre no ho ase no hu se wo nyansa ye de ya de ya. Obeboa otumi on ete nkofo talent. Emma nipa no hunu nia obeye. Yes, otumi modi. Se otumi kasa kire jimifo. Emma o 10 banyansa sem mu. Sa de ne ya de nyame de chere na me giri se eno de or the free solo ne ba ne pe. We am ka say you must leave the stage. Fans no ye higher e ho ne level stage no. Enti nyame ye ne sa de ne be drum pempenso mani hu se adwuma a wo ye no. Or yeah, so they because nipa de o dey awatamfo ebi ni access so wrongly but nyame mo obi ehun say ade a no so that is why when the fans and they strong na he strong that was the time he left the stage say ono so aye bi na nchirima so embra meto ase no so yekoba me o memories be brain ye mo ne ye share ye nsem bi o kan ye kuma se de aha ne ye ba afoforo no se bi ebo ni tape na obi aka na kokora be na Sompa fo mo de na betena yi ono ye de ne ye yastic se nyansa for ba Facebook no so a ne mfoni ne da so no se unim no da mrante hene ne mfoni ene da so no ubetimi abana wa ba behwe brother mama na wase na me tie yewura apam so briefly ansa na maestro asomu ewo ha enom ne enti a ye fie ha nyina ye brisie no ayetum no yewura ma ye enti o medase nana anope ye matiefo mo ne ahwefo nso ye na wo mase papa se omuguso ade Sompa ne pa no wo motopete ema etre denden pa eno nso yero aketecho na ne kan Sompa is trending and trending just as Sompa ne trending den pa papa yo hu nyame mfa ne kransie ye na ya ka akire nso no wono mo waye na enepa we mu nyina no nso nkyirima enya ansana wafa efrati asefo asase so anopa die wotie yen na enye ne papa so no wotie yen manamo se abribia wotie yen kasa ya na wo mo pe ya no agye sibone afi wono mo nso a wo mutie fansem papa efirim yema wono mo nso amuni yen hye won kura ne se wo mo nyire won hunsua na etoda pane ohwe wo pomade a ohun se tokuro da no to kobedi kan apame no ansana wapam bibia papa we wo ho me sha asese me pese me ne be ye adwuma no nana edim fie pa me ka sabira na me wo bono proper ase ho no na metama o stories pa na ade ba ko wo ne ho ni wakatwi na wapa ewie ya na wafrew twi ka say ye kan bebre si ne ti ase wo wie ya na wafrew oh yeda wasi bebre why ade na yenka sa yeda ase pi yeda ase bebre enti going forward no momma aka nkasa no enka motechire maso enti eba nimdie mu a wabobel pa afi enyem nwa so oye bibini esanse bibini bia no yenum se nyame di bibia dure ne mu a ebi mu nne enti waka kire se akamfo nwoma no na ewo ho ansana ba kono koreba enti se nyame mmre ene mmre pa
Bruni say God's time 90.7 FM. Enti yemo ye ni enso de ye wo na wo ye legenda eni kwan say we free that so waka say ye tworo ngoma anka say tibia benya ketachewo ngoma no kre na atworo dada unya boss yi kura no atworo enti de ya tworo nso no ya tworo enti na ye kan bi na no pay ye da say ma ye nkomra de ya tworo ne anope be sheda ye special program e de amano ewo eha eno wo futu sem na duru so na ena afutu sem a ye de bre wo no ya to dini say God's time is the best. Nyamemre o. Ha, nyamemre nemre papa. Nyamemre enemre papa. God's time is the best. Ha. Eyemre ebre no so na so. My sister me dina tie free nkra bai. Na me ma me plot awon ye no ponko nsre na abre ni bia. Na me gina P4. A plot na da hosa na say nana say what the memu bi o abede kurumu dodo enti me say sana say ofre nuafo nya na ye nsia me na metoso minu na say bra ahwie na ye je plot fi ensemo ye ni magu ase enti boso me miensa bia obi amfa 50 Ghana cedis 500,000 sabe ne enko new currency na ye fa ntwa blocks muso. In fact, na minya, but minu anu kuma no hormenti mi anka. Enti e ba dem no. Na meka say sister. Me le minya wo. In fact, nkwa no ho meka magumani mu ase. O se nya hwe, wo de boso mi ese bia me de 500,000 na moso mo hwe. Na mo ntwanwe bi na ye mo foma ho odi ntwa bloss no kakrakra. Awusafo meka say Israel nyakopon no nyam ebiri ni duru ye no. Menkuwa na misi dano. Menkuwa. Every no na make you no worry. Misi dentiana sana misi. Misi dentiana bra na mo utek. Ana misi abo sa bra na mo fox. Gana ruti happiness. Oh yo. Yeti swepe yam sisien debosa yeda munyina ase bebre yewura ketachew bema nana yeboa afari emrantie ehene na sese bibia ekọ ewo ne kwan eso na anope yeguso a ye kai wo se ene yeda sononko ye pese ye ne no ye kai no na brabo bebo ye media no mu ye nim no kese pa no anope eno nti na yaye tum ewo ye fie ha enom na sesi ye de arehudie ye yaudie na ye die esanse yewura ya na otufo nsem adwuma mu ne ne keka ho nyina no okọ the maestro atnase anope ewo ha agudie mu nsem anope ye fa ewia tew na ye ko maestro good morning legend na apom to saying divine selection na kai right ye nyame ase bebre so far so good Sompa inter community development tournament ye dru hin tew na ye nko legend me da say baby ye dru no nyame anim very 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 excited, and this is time I'm a catcher on Saturday. We are separating the boys from the men and gradually over the weekend we'll be paying on Kranza Children's Park Piano. Legend, now it's when you see a catcher and on bears and pom teams or witness a very beautiful football. Teams will come be actually say based on performance, quality performance will be sure what tournament and I say and a dinner drew by be a drew and yeah by fluke and I say will be because of dabi nothing like that. But I am more demo. So far dear make us say now ye caught into the quarter final. Quarter na ye drew a pa. Once you boss seminary, now you run into the quarter. Now you have 8 teams will meet me a couple, first and second, then third and fourth. And baby, I do the papa and tournament piano. I need here some kind of euphoria. I'll be not just
unam kroma na ye talking point na obi e ka bi and man say sa nyoma ni nyina no it has already occurred and clearly utim say Sompa inter community gala maiden edition ampa eye obi a che say passion no e wo mi pa legend me da se bebre passion no e wo mu ye ma ye na ye homra na afi hwie nsam no egu ho fama yen ye ba se si ai ba bibia e be ye kama na ene we are remembering ye mrantie hene nana ye boa afari katacho na found memories they are okay won ho they are watie won ho tem legend me da se legend enche kra Ghana player bika baby that's Christian Achu right na metie and someone ye kafa achu ho na mete ho no na me ka say God has not been fair to some peoples kasa me kan yi na me kan we ya there was one master a friend say Romeo or child yo Ejwama Anglican Senior High School asema boy na ka che me an say Eben man kasa da right so to upa depa na msi ai na wo muma obi abo no pa depa na de obo wo no o feel so nyoma wo ye eya o hia se bra bebo na wo soro ho ana o ka se me ho na miama no legend denti na me kan wi eya ye wo kasa bi e kasa ni papa enche and we ba bi a papa wi na wadru limit na wadru a me kasa sebi mpanifo si unyini no na wo ketrema eye nam na adwenu so mu bie mo nanka the kind of mindset a papa we wa or they bebo even the youth me papa ni nsem bebre mpempi ama woni nsem ba kro 3 months ni nko fie da dinti am nko fie ne se ayu ye adwuma di hanse be ma di obetima hwe oyere no ma oba no koda ne nchen sen wantima hwe no obegya wako but witimi bo mo di ba bia hye bia wo ye wasede se be ma wo ye de obetena se atwen nti legend papa na sem o kan se be ma ma wadwuma hia eno nkwa na ya de mu ema me always me test asem na e boost me moral me dakra na me wadwuma bia me eno nkwa atimi nyane me ejinja ma me sorry koye but we asna mpa di nyankopon pe na oye na mre ne na nyankopon kwa na timi decide emre ne na nyankopon kwa na timi decide the maestro eno no watena se de na ya agodie mu nsem ena when we go there, they have to open up, okay, which count, which we can also take our chances. We can also take the game to them, and because the second leg, they have to make sure they score. I believe we have to change our approach, or change the strategy. I will change the structure of the team. Maybe more back, and then do the review, re-strategize. But they won't play game. Of course, the second leg has to be different because they permit supply. So yes, 2 weeks from now, we believe that the technical, the medical team will work very, very hard to make sure we have a full house, and so that we can have a lot of options to select from. And I'm still positive that we will go to Africa. Right, you know. Yeah, the city Panimpano and so see a change some etimi Emma and quickly intensify not as the Bed Power Premier League over the weekend, not as Sampa Bibia did winning on Friday night, and I just see me bomb a be quinano Emma, some of the clubs might be Pia, and so etimi kind on Friday night, Uko PML Aliu Mama's posted the Bell Tamala, Yena RTU say all to Bako, Emma crowds of folk, one to me and Sierra Braca, Great Olympics on Saturday, Wamubu Nitanobo Fakwa, Omobo 0-0, and Air Tipanko and Etimi APM on Sunday, matches do etimi to channel yenya Legon City say auto atana ne mieno ama Carrera FC womo enso entimi ensia da braka Samates womo to atana ne baako 90.7 FM na quickly yen remo the Franklin Champagne not just a match how do a to channel yen fair hon some emra on Friday night yenya Paris Saint-Germain say auto na firma OGC ni sana ne academy ensa PSG atia esia da braka mieno and your match baako etimi to twa on Friday night our Franklin Champagne no pay no yere hon some enso etimi atwa ukopiem on Saturday matches how do etimi to twa yenya club and the RC Lens or tena firma Ment 05 Ment ekwana ne kana baako wentimi ensia da braka Rene etimi tena fie one Lille Metropole ekwati penko 2-2 etimi enso on Sunday matches I would do a to channel yenya club and the Olympic Lyon what na fiene club and the Le Havre ebo 0-0 Marseille enso ni Toulouse 0-0 etimi PM Strasbourg any Montpellier 2-2 and no enso etimi PM all side game yenya club and the Stade Reims was here the break and ba otia oto atana baako and club and the Stade Brest enso etimi here the break mieno e Clermont Boboko no wo mo antimi anto atana e ma club and the FC 90s wo mo to atana baako etimi edi tiom Lorraine Boboko ni Monaco e ye 2-2 and etu enso etimi PM so far
ukopiem league table na say na ho hye na esiatie AS Monaco ahuri dinka with 11 points, Stade Brest 10 points, Club and the team at OGC Nice 9 points Sasuna Club and the team at Marseille etosu 9 with 9 points, Club and the PSG etosu 5th position with 8 points as so far the French League champion say na munsem no enso esiatie dia ho nsem no etuja Sompa 90.7 FM Bra atena say tip of sports na latest all updated stories no yere eba na no pay na bibia enso atime kama quickly yam na chese ne the German Bundesliga matches ahudu etimi toja on Friday night in Bayern Munich say Obo Club and the pine 0-4 Leverkusen 2-2 and etimi APM Sasuna kopima on Saturday matches ahudu etoja no yenya bohum say on Eintracht Frankfurt 1-1 and etimi APM was that game no Wolfsburg etna Volkswagen Arena one Union Berlin omuti otimi bomade eto atana ne mienu ema FC Union Berlin esiara braka bako RB Leipzig bobo koro etimi to atana ne miensa ema Club and the Augsburg woman timi esiara braka Club and the men so 5 eto atana ne bako ema Stuttgart eto atana ne makoma miensa enso etimi de tiomo Freiburg bobo koro womo to atana ne mienu ewo mo anka so mu fie ne mo Borussia Dortmund from Signal Iduna omo bajuma in a professional manner womo to atana ne makoma 9 ema Freiburg esiara braka mienu FC Cologne eto atana ne bako ema Club and the Hoffenheim 1996 womo bajuma bro mo to atana ne makoma miensa edi atia FC Cologne eno matches Saudi etimi to jano pay no yede ehun sem no epa the German Bundesliga so far with the league table of the German Bundesliga and say na nhye na siatie Bayern 1-4 Leverkusen already in led by Xabi Alonso womo kita 10 points Sasuna Bayern Munich led by Thomas Tuchel womo 10 points womo de tosum RB Leipzig get a third position with 9 points Stuttgart 9 points with 4th position and Hoffenheim womo enso 9 points Wolfsburg 9 points womo that 6th position so far the German Bundesliga no say na nhye no siatie over the bottom side of the table your FC Cologne that 16th position womo 1 point minus of 4 goals Downstart 1 point minus of 8 goals and I so 5 1 point minus of 9 goals at the German Bundesliga and enso kakra epa yere ho nsem no to jawo Sompa 90.7 FM quickly young room Italian Calcio Serie A over the weekend ampa na adwuma anwetin edema some of the clubs and enya sembofra the German Bundesliga na so far ukopem the German Bundesliga matches awudu etim to dwano na say na nhye no enso esiatie young room ne famre yatiefo na bibia entimi anya kama na ukopem on Saturday yenya club and team enso ri Genoa woni Napoli game no end 2-2 honum yenya Inter Milan say Oti Association Calcio Milan we no na ya Milan derby na etoja Giuseppe Meazza na enya sembofra yenya Inter say Otto atena ne makomako enum ama club and team Inter AC Milan womo enso atimi esi arabra kare baako aprantia ne team enso eri Henrik Mkhitaryan on the 5th minute otimi ball praise and 69th minute wotimi nya the second goal no aprantia ne didi Marcus Thuram Lilian Thuram ne ba no wono enso atimi nya the third goal aprantia ne didi Hekan Kanoglu wono enso atimi bomodin enya 4th goal and aprantia ne didi David Fratesi wono enso atimi nya last goal 5th goal no edema Inter Milan Rafael Leo and enya the consolation goal edema AC Milan na chese ye funeral announcement eya Milan derby numa yere ho nsem no enso atudwa na no pay also Juventus Arena yenya Juventus boboku no se auto atena no miensa ema club and team enso de Lazio led by Mauricio Sarri womo enso atimesi adabra kabako aprantia ne team Dusan Vlahovic wotimi nya goal aprantia ne team Federico Henrique Chiesa wono enso atimi nya goal ewo and aprantia ne team Dusan Vlahovic enso sanya third goal no edema club and Juventus and later sa eba na no pay aprantia ne Luis Alberto and nya the consolation goal edema club and team enso Lazio and enso kakra etocha na no pay ewotima de nsi yankopiem na chese Sunday matches awudu etoja ampa Jose Mourinho etumre brought Empoli enane ne kare mako enso ema chese Empoli woman timi ensi arabraka Paro RR Dybala Junior wotimi enya goal apranti andidi Ronaldo Sanchez wono enso timi nya goal Alberto Garesi wono enya goal ewo apranti andidi Paulo Dybala enya goal piem ena apranti andidi Brian Cristiante Romelu Lukaku Bolongoli ena apranti andidi Eddie Gianluca Mancini weni mrante mako ensia womutimi share 7 goals no enso de ma club and team AS Roma yenko piem el Fiorentina womo to atana mi ensa ma Atalanta Bergamo led by Gianpiero Gasperini womo enso timi sia dabra kabienu ewo hono ma club and didi Monza womo to atana ba kwa ma Lecce enso timi sia dabra kabako Frosinone etumire bro mo che Sassuolo Calcio enani o mekane mako enan e ma Sassuolo esia dabra kabienu Cagliari enso timi bomade eya hwan woni Udinese game no etimi andi 0-0 winning matches awudu akopiem ewo the Italian Calcio Serie A over the weekend etimi enso to twa yeri ho nsam no etudwa wo Sompa 90.7 FM prayer transfer tip of sports na latest all updated stories no eba wakwamu na no pay ukopiem so far ewo Italian Calcio Serie A league table no
no say na nhyehyɛ no si tie Inter who in with 12 points, Juventus etos me with 10 points, AC Milan with 9 points, Lecce etos with 9 with 8 points, Napoli etos with 7 points, and Frosinone that's his position with 7 points. Bottom side of the table no is Valentina Bobo Kono, one more 2 points, one more 18 position. You work Cagliari or the 19 position with 2 points, and Empoli one answer that 20th position. We need a Banabi Elha, we Kakra Etoja, Yenko PM La Liga Santander, not just over the weekend matches. I would do Tojano, Yen fast score line Sahutono, and Famra Nano Pay Ojumatiano, so Nabi Pia Intimania Kamana quick look at PM La Liga Santander, matches I would do Tojano, Nasa Nancy on Friday night in our club and the team at the Rayo Vallecano, when it Deportivo Alaves, Rayo Vallecano to Atanino, Emma Deportivo Alaves, and Timian Sierra Braca, Yenya Club and the FC Barcelona on Saturday, Woman to Atanama Quinum, Emma Real Betis, Woman and Timian Sierra Braca, Zeta de Vigo, Woman Timian Tuatana, Emma Real Mallorca, and a new mechanic Valencia, Bobo Conetana, Mestaya Massa, Nagam Nanyas and Bofra, Papa Didi, Diego Pablo Simeone, El Comandan, Massa, Natchez, and Yefuna announcement, Edma Atletico Madrid, Black Club and the team, and Swedi Valencia, Etwatana Miensa, Emma Atletico Madrid, and Timian Sierra Braca, Mestaya, Uko PM, El Basket, and Atletico Bepau, Woman Eswedio Munki, Papa and the team, and so Kike Satanampa, Natchez, what him said to them, Bibia Ekonkai, and Swedi Club, no, and Nesto Valverde, which me Bojuma, Branatches, only the club and the Atletico Bepau, matches from Matwatana and Sama Cardis, Woman Timian Sierra Braca, and so was I came Uko PM on Sunday, Madrid to Atanami, Emma Riso Saidad, Woman Timian Sierra Braca, Savia Bobo Conetana, Ramos and Cespedes 1, Eche Las Palmas, and a new Mecanibaco, Woman Timian Sierra Braca, and so Honum, Villarreal Bobo Kuno, Woman Bejuma in a professional manner, Stadio Saramica, Woman to Atanami, Emma UD Almeria, Woman Timian Sierra Braca, Hatefe Bobo Kuno, Woman to Atanami and Emma Osasuna, Woman Ensu Etimi Sierra Braca, where matches I would do Tocha, La Liga Santander over the weekend, Yeria Hon Samuel Etuja Nano, Pay Madrid Red in with 15 points, Basa Betosumiansa, Mienu with 13 points, Atletico Club de Bilbao, Etosumiansa with 10 points, Girona, our 10 points with 4th position, Valencia, our 9 points with 5th position, where so far the league table, Uko Pema the bottom side now, your Granada on 18th position with 3 points, Club and Didi Las Palmas at a 19th position with 2 points, UD Almeria, our 20th position with a 1 pointer, Uko Pema La Liga Santander, said the Honshi Senesiate, and the Guacamu Naro Pay, now our the most watchful drama series in your screen, and English Premier League Nampa, not just over the weekend, Panifuano, Wamu Petuma, Bibia Aircon carry the master of the club, a month for Yetimisa and the good boys, Gary, now Tim say hard dream, Nelso Band, the way de Nyapa, now Copiama, our EPL no, over the weekend and Pamachas now, no, she, Ejawum, Ukopiama, Newcastle, Bobo Connectras in Jensen's Park, Etwatana Bakama, Brentford, Woman Timmy Sierra Braca, West Ham United, Etimi to Chadikane, Nelson Manchester City, Womoches and Papanino Fioye, Womoto Atanani Miensa, Emma Club and the team, and Swedi West Ham, Sierra Braca Baco, Tottenham Hotspur, and Papa Pandi, H. Pastor Koglu, which himself Panipano, Boetuma, what Atanani, Emma Shafu United, Sierra Braca Baco, Manchester United, Etwatana Baco, Emma Brighton, Sierra Braca Miensa, Fulham, Etwatana Baco, Emma Luton Town, and Swetimi Antimi Sierra Braca, our club and the Aston Villa, Etwatana Miensa, Emma Crystal Palace, Antimi Sierra Braca Baco, Wolverhampton Wanderers Tnafie, Emma Liverpool, Nanio Mecaniansa, Emma Sierra Braca Baco on Sunday, Everton Tnafie, our Merseyside, Emma Chester Club and the team, Eddie Arsenal, the Gunners, one to Atana Baco, the Jomo, AFC Band of Chelsea, and Passage, my boys, and Yoma, and Swetimi say 0-0, and it's me Oko PM so far on the league table, no, Man City didn't carry with 15 points, Tottenham Tosumi with 13, Liverpool Tosumi with 13, almost 13, or no goals different between Tottenham, and I just said to me separate you more, Arsenal Brighton, Arsenal at also 4th position with 13, Club and the team answered the Brighton at the 5th position with 12 points, would do any firm Uben with Chelsea on 14th position, Manchester at 13, Chelsea in Manchester there, which himself and yeah, there's some Mupe Bibia, who could pay on the bottom side of the table, no, Everton at the 18 with 1 point, Burnley and near Bunnyby or the 19th position, Luton Town and so near Bunnyby, one at the 20th position, now could pay so far, saying and Seno and Swiss here, young first story back home, you've been so, not just a young story, legend or Owoahene Acheampong, Panini entrance, not social issues, I would do as around the Oman Ghana, one from Nano pay, Nabi Bia Intimi and Yakama, Napapa did Roberto Di Zabi, with him so a penny pa. And so Edema Club and the team, and so Brighton and Hove Albion. Now Roberto Di Zerbi, SCM fan tucha, Roberto Di Zerbi said, no, Obo Madiana Chisopium, Papa, or by Obejma, would himself big sex, no, where team at the majority now to a level, and so on. So far, Roberto Di Zerbi, Uko Pima, Ochi Chelsea, and then 4 goals to 1. Watch a club and did Arsenal on a 3-1, watch a Liverpool on a 3-0, watch a club and did Chelsea on a 2-1, watch a Wolves up on a 6-0, watch Manchester United 1-0, watch Arsenal 3-0, watch a club and did Newcastle 3-1.
and watch Manchester United as you born 3-1 to Papa and the team. Eddie Roberto De Zerbi, our manager, Eddie club and did the Brighton and Hove Albion, Massa Panimpano, Oboy Juma, after said Graham Potter, Ebefa Chelsea, Jumana went to Yamo Jumano, Papa de Diabai, Oboy Juma, and showed my Brighton and Hove Albion. Now, after Chelsea game, Timmy Toja against club and did the AFC Panwolf after the game, and you could be Chelsea Penny Papa and did Mauricio Pochettino. Now, Pochettino and you could be Sansa Chamai. Now, the no man Quentin Bayani was a massa. Were you very happy with Chelsea? Said the Chelsea Bono, Nemo Macase goes, no, and so bet me start your flu, no, Santa goes, no, and so bet me start your flu, no, Bian Sampa, Chelsea Bobokuno, Wama for Monto pay the fra, was a month for Beji, and as a Becano cra, was he a game against Liverpool, Ampa, not himself Chelsea, Airport Juma, was it Chelsea game against West Ham, not himself Chelsea, Madame was true, Nelson, Yadias hard luck, and Antimia, and the Uncommon Jazz Sky Sports, and Pino, Mauricio Pochettino, free the camp ever. Now, so far, 5 games at Chelsea about this season, no, 5 games, 5 goals now Chelsea at me, say, Chelsea are conceded 5, and I'm making 5 points, and I'm 14th position, and no Kakra Etoja, with Median. Now, my first story was also, now my fan 70, Jadon Sancho. Reporter Eba Nano pay and sa branch in Copa, some Manchester United in penning for Antimia for America first in no, not just a nay, yet me rum January, will bet me a judgment ho, no, and sweat me in a near trim, but before I say, and a Sky Sports, or which my dear Yatuni football daily, one the story no, and sweat me Eddie Jai. Right, in Padifogus at Tunioma, now just a brief at Tuma, a video, no, now sweat me on said Jadon Sancho will remain on a personal training program away from. Getting some news from Manchester United about Jadon Sancho, who you'll recall is in their 25-man squad, but has been at odds with his manager, Erik ten Hag. The line from United this afternoon is this. Jadon Sancho will remain on a personal training program away from the first team group, pending resolution of a squad discipline issue. Reported that he'd had a meeting with Erik ten Hag, the manager, on Monday. It would seem that there is maybe more talking to do, maybe more meetings ahead. Ten Hag saying that he wasn't in the squad for the last game because of the way he'd been training. There was talk in a tweet since deleted from Sancho himself that he was being made a scapegoat for several things. So clearly no resolution yet of the situation regarding Jadon Sancho. Entry one penny for and so it still Jadon Sancho was starting or Bombardiana just watching one for first teams and San and penny for resolve issue no and San branching at me abba back. On this note, so not young farmer on in 7 nano pay, not just a bibia intimia command pay, Ubaya printing a hoodoo, not just a bibia to me come a vibrant multimedia, printing and design solutions, I'll do any air tray, vibrant multimedia, printing and design solutions, and I'll do any air tray, Macacho say general printing, large format printing, photocopy scanning, autocast, I'll do lamination. Posters, billboards, signboards, audio, Nina, vibrant multimedia, printing and design solution, you do, and don't pay over, not just your budget in a professional manner. At me at the amount not pay, I want Kranza municipality, Nabipia at me, Ayakama, and so on Fridays, I would do calendars, Nina, and you Makomo Pai, Bayana Kama, book banten, Nina, you do, logos, business cards, no, any ID cards, plastic one, video coverage, Nina, open nano pay, Nabipia, and so at me, Ayakama, and so at me at the amount Busiano, El T-shirts, I would do, ye be Oyakachi, and don't pay a vibrant multimedia, printing and design solutions, and I'll do any air tray. A Afro Frauber Freya 0245 46 3216 0245 46 3216. Nabi Pia Etimi Ayakama. Sasuna Betimi Afre 050 180 4292 050 180 4292. Nabi Pia Ayakama Edjama Nano Pay. Na Sompa Inter-Community Color over the weekend. Not just a Nyas and Bofra, Uko PM Elon Kranza Children Parker. Nessa Weni, Nabi Pia and Sutim Sampa, and Shisero and Su Ekwe. Not just a Brady number 1 on Saturday, and no near early kick off at Timitoja. Brady number 1, Ebo Modern Etwa and Timian Tuatana, Sasuna Kokofu, and Timian Tuatana El Honum, Emma Tessa on penalties, and I say Brady number 1, Etimisha 4, Emma Kokofu 2, and penalty Brady number 1 goalkeeper, no, not the Modern El show. Second game at Timitoja, na eno ekokoye club and team and so the additional local derby woman a new town sa game no 90 minutes e banare no bia shebi na mom still nyoma ba community antimi awie nyama adom mpanyfo be hia na tese antimi ade ahihye aguakwam na bibia atimi aye kama on Sunday matches ahodo etoja no ampa na eja wom wutim sa ampa ne separate boys no and so the
a free men's no emu uko peme ya de se eye kokofu ana se kofori dia rada wo mutimi ti ayire de e na ne o mekane baako enya de se ayire de esia da braka enu timi no kasa yi kofori dia advance ayire de etimi akofie sa so na second game to cha no ye nya pro no e friend dokon kwanta wo ti asuo so e de asuo so to wo level kama 3-0 kusu e na chese dokon kwanta 11 Tigers wo mo sadigu asuo so for attempt timi no kasa yi so far ye hunu clubs are so far 3 teams are wo ma advance aka one outstanding game and I say one a game ye be hwena mpanyifo atoto nyoma na chese ye hunu de 8 team ya join ni 3 teams no na chese bibia team aye comment nyame adma on Sunday wodi wani chema on Kranza Children's Park mpanyifo egusu arrangements no say ene nyame adma quarter finals no ye de be hihye so na chese bibia team aye comment Sompa inter community gala ampa Euphoria no egusu enam krom maiden edition no enhye no enso ekoye ema bibia enso konkanti nyame adma on Sunday ye be say ede ani atrum on Kranza Children's Park na chese matches ahodo aka no ye team akoye fo na fe ye hono mo ko finals omo mo ko third and fourth na bibia enso etimi aye kama na no pay enso honom ye ko na chese legend Owoahene Acheampong na Adea Akye training na enso etimi apa etino eye Beneza donko obetima free me pen maestro saso systematic MC na Daruma and amfani ahoto nyina na no pay wonso etimi enya bi area legend ye ko nemum Sompa inter community galampa Euphoria no wonam kroma otimi zampa right and what the compa legend say unse u monitor between Saturday near Norano nipa eba park so no Adea very encouraging very encouraging nipa no eba ye ewo ho enu ntine wo say when you be join show from 90.7 Facebook go some pan Kranza Children's Park na the venue of attraction over the weekend one ma be watch that say in the coming weeks in the coming days I be board the remaining matches no number no be swelle nipa na ebeba no ebe kosoro yes but unfortunately and one incident be see abrante bia no ogina park no so onko na chi wo so onko na chi na wa obetia na nine bia so so the second be wo and at the end of the day no ebra omo yes yenko ye chi obetia na nine so and omo matches no ba wie no or try say obeye ni intentional kind and police legend legend yamai we no mra wo mu na eniwa wow ye bi mo ma ye kokoti odem enra na ye swano I was say just as games first and foremost games yes second it is about development yes ebiono it is about unity ye nyina ye ka bom na at the end of the day ho be ne wom ye nyina ye mkranza ho be ne wom enti no wo the second no wo pra obi enam ball we ye boy ya question is a dey na obenya free mu but let them me who say ebi mo ho mo do mo dem mo mpe because one kowachi what real line me what the painful aspect is that say ball net trial line as a linesman anya near the kwashawa you will be the same person be complain say kowachi na free line so say me nko we want to beg obia nipa na ode adwene ba say organize tournament no yes omo maye nkoduru ba bia nipa na beka se mehunu yanka yes nipa na beka se mehunu yanka manye yes. We don't want to get there and yesre we a supporter na wo ba park no so a comporto na di wo huni comporto na ye nyina kan se no but my member Ghana police service abaso and almost one in 10 and me sha ho keka enye obi ade say bia ya arrest obi but then e was say ye de kan say ma enso ho bamboy but o ba nipa dodo mu kra why do you carry second enti wan kasa wo ba na wo adwin bi wo tim dada wo se be say adwin po ni bi wo tim I just don't understand na oni obi e wo conflict enye ho na mo ba be tie ma ho odin sem da bi e ho nye boxing ho ye game center yes ye ball game agi ye ni ade aprempu so akoye kuro enwa wo he ko dua fo koya ani ja o di free park no so dokon kwanta samamoni jama o mo me ye mo Kofodia for abaso because for me o hwe Kofodia team na wan hwe be underrate wo mo nkran na wo mo team no mu a ebia in terms of Nkranza football no ebia sa afọ nkra ye nshed ante wo mo but it looks like omo progress each match one guy called Mosquito a fantastic player. I think he scored the only goal of that game. So Yemo Kofodia coach no abaso who say serious. It's very serious. Very serious. Original lines no so team players no munye we ma munye we no for me coaches no nyina nsua one day bibi pa bi beti legend win bibi we coach ankasa
ye free be dark act in football. I know. Who opponent bit me distract you know what you free team so I was a place in time be keep on his position. Maestro Medase. E bi na kofori dia for coach. Medase. Ebreno enya ye be the sports maestro ena hotel en kan ye ba sisi a.
nipa baako a obetimi akae no yie paa no eye ohene yere maame ye boa asiama abrewatia owo ya homa no so Sompa 93.1 FM ena odini dwuma ewo Kumase abrewatia maache na no adaro maame Joseph bro na anopei empomwe obo de adaro ma okrefaye yo emu odende ye da se ye be ne den abrewatia ye dura manfo so ama yaka ya anom afia ni ena yewura eja ye ho ekoye na obi betimi akai bibi wo ne ho a wo ye saafo no mu baako anope ya ye kai yewura yi no ede empa na wo de be kai no kese pa wo be ka ama ye tiefo a ewo bono apuye mantamu ede akai yewura yi na wadaro mame na se na me na watiefo na okay omaje brani adaje omotie Sompa 90.7 ewon kranzane blopo ye mantamu nyina na asemo obisa media na mezo so that edre bebe ba 90.7 FM meba be di sa dance ya na se meba be kasa nsem we say ewa fidikese so dia chairman sai kafra na so ene atwa himinti sana meye no ba me homode na kaka beka no betimi aka manti ahine yo obi a mishia no bese enfie numani ena ode efri mu afie twa mu no right na me hu no ofa me se ba prepope ema onante ye ewo radio mu so echeye ansakwa na me ba be hia no ekrobi wo Kumase mpatam ha ye friend tano dumase ewo na leje free na ne na nso free asopare mampon ye no so wo Kumase he ya ante ahine ye obi a okọ ni suku ewo eye tano dumase na odi wie eye JHS ho start to aso 7 na oran central adwuma mu no onya best finchia aduonu enum 25 years ewom ansana odani atoni benkum so ohye ne dwumadi ase ewo Otek FM ewo Kumase ha selom ofri wasa deni chiremo ewo New Mercury ekoto aso na esanse ye dwumadi no yentuna faako na ya ese football essential osad na ni chire mu Otek FM esa akoto adwumadi no so ho ansa na osa bwere mu ewo Fox FM na mfie bienu mu ni ene kakra ena esanse abrabo ye bokọ ye nim na wo Sompa so a wonya ketua penti no Sompa 93.1 eba Kumase na Sompa TV nso beka ho no empanyimfo etweben no enam so nti wono mo kasasie ni mu no etwe no eba Sompa FM ema ni bedi ni dwuma ofori so bosume ne da toso edunai mu ewo mfimpi mienu ene atuonu ba komo ena wo hye ni dwuma ase na ye nyina ye bo mpaye se ye betimi akọ ye nim efita na mante hne ewo hye ye pi edema adwumakoi ya na nke ye hwe ni mu se ye 1 year anniversary ni kra no kasasie bi a woni mi di ye no na nko be ye hu na ma na ye kese ama na ye nika ama amanfo nso ani agye te se de Sompa ba ye ji wo mo ni ye sum wo no ma opampa so no na nso fofi anto ata na edware abamo memenda bi aye Sompa FM eni Kumase man eni wi aseman nyina kese dabone nyina ne September anase babo sume da bi ana toso edunso ewa afie twemu ena mante hene eda ne toy na kaka metimi aka fa papa ihu no ene se oyo bi a openipa odonipa
Me bɛn ni wɔde me yɛ bafrɛ ko pɛ ɛma me saa bɛyɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ secretary na nante a me ne nante yɛ no ɛne sɛ ɔnhwɛ wo nipa so ne wo nipa ban a woyɛ ansa na wapɛ w'asɛm oyi ne yam ɛde ma obiara wayɛ agya basate adɔyɛ wom ɛhyɛ n'anum kora mpo na oyi ɛde ama wo ɛmfa ho ne sɛ bi a wahu da anaasɛ bi a wahu wakyɛ ɛyɛ ada mpanyimfoɔ kasa da ko yɔnko ɔnyɛ yɔnko deɛ nanso ohun nim sɛ ɔhyia wo dafra bi a ɔsrɛ na deɛ kora no ɔbɛpere ne ho sɛ wɔni bi kora na ɔbɛhwɛ na wapɛ bi de ama wo ɔyɛ obi a ɔyɛ nokwafoɔ baabi a asɛm da no ɛhɔ na mmeranteɛ ahene de bɛtoɔ right ɛne sɛ ɔntwa nkɔ benku ɛnhwɛ ne mu yɛsɛ yɛnhwɛ kunu ne anim ne ama ne mu ebi a wehu ɔfɛ we dressing yɛ kama nti na ɛwɔ sɛ meka na asɛm yie ma no ɛno nti koraa ma wonya din man 88 ɛne sɛ asɛm no ɔse baabi a ɔde bɛduru biara no man 88 right asɛm no baabi a wɔde bɛduru biara na mfimfini na ɛwɔ so ɔde to a wɔde bɛto 88 number no yɛ ade a wobutu no a ɛyɛ 88 wodane no nso a ɛyɛ 88 baabi a wode bɛfa biara na wopagya nso hwɛ soro nso a saa ɛna ɛbɛyɛ ɔnam saa nokwasɛm ɛne saa adɔyɛ nsɛm yi so ɛne dadwene a ɔdwene amanfoɔ ho so ɛtete nnipa pii ɛwɔ nsɛntwerɛ adwuma nim a me koraa meyɛ emu baako ana yɛsɛ obi so obi abɛte ansa na wahu dwom dwumadi a yɛdi tɔda bi a wohia obi mu a ɛwɔ nteteyam ɛwɔ kasam ɛwɔ afutuo kwan so ansa na ebi a wo nso wadu mpɛmpɛn so a ɛwɔ sɛ wodwo na deɛ mɛka kyerɛ yɛtiefoɔ nyinaa na anɔpɛ na yɛ obi a yɛahwere no yi yɛahwere ade kɛseɛ paa na ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛtumi asi saa eku na aba abɛda yɛn ntɛm ɛnam ɔno no ntie no na aberɛwatia yɛnso yɛda ase bebree ne sɛdeɛ wasi atwa mfonini akyerɛ yɛ no tiawa mu a yɛne wo ewie yɛmisa sɛ radio adwumayɛfoɔ de yɛnim yɛn ho yɛdididi yɛn ho nkɔmmɔ off air no na yɛwura ne suban enso ɛtesɛn ɔne adwumayɛfoɔ no ntam kitahodie ɛtesɛn yɛmo ntaw ɛwɔ hɔ na yɛne wo nwie nana me da se mante ahene yɛ obi a da yɛhyɛ adwumadi ase ɛwɔ Sompa ha sɛ no ọba ya pake ne kaa no ọsa ase ewura office bia ọba no aba abechia mo ho tesen obi edidi bie enu achi no wafa mpem wa eda bi amrante ahine beba no o hwese from security awọ ani mu ho ekosi director sempo Dr. Bernard Foster so owo adwuma ho nko obehwe se obekwa akochia no ansa no no akorua no office enti one adwumayɛfoɔ nkita hodie deɛ na ɛda fam nanso baamo wo ya tesɛniti mu ɔden a ɔmfɛre adeɛ na ɔnwene nipa ho waanwene Sompa FM adwumayɛfoɔ ho waanwene baako yi a yɛbɛyɛ ho waanwene mmɔborɔ a yɛbɛyɛ ho ɛne fam ebi a ofiri mu a yɛbɛkɔ kakra ho no ɔde ne pata biribiri ɛbɛtwɛn ne pɔnseɛ do ama saa bere deɛ adane ya rewo na nso ne nyina mu nyankopɔn ne yɛwerɛ tetefoɔ ɔkɔɔ yɛ Sompa FM wɔn mo sɛ yɛhwɛ ade kɛseɛ deɛ nanso no ɛyɛ ade a nyankopɔn adaroma ɛne Dr. Bernard Foster ne mpanyinfoɔ hyehyɛ yɛ pɛnti no yɛkɔ nkakra nti menim sɛ owó deɛ da hɔ ma nipa dasɛ mo a adako bɛba ma obi akɔnti no yɛdɛkyɛ ɔbɛrima sɛ yɛntoto yɛ akwan yie ne yɛnim da a yɛbɔfoɔ no yɛbɛdwane akɔ ne nkyɛn owó bɛtumi afa obi nti no ana mama mfa unsi ase no na yankopɔn kyekye enwerɛ ɛna anɔpɛ ekosi anwummerɛ aberɛwatia anɔpɛ yɛbɛda ase na wama yɛ nyinaa yɛaboto ɛwɔ studio ha nyame nhyira wo bebree na ɔnhyɛ wo den amen medasi ase daji bi ami wa se ade be bi awurade yewu
And your mouth for your cheek. And I miss you. Your name there, your name there. 90.7 FM. Na ya chino. Ayo. Mani video. Obi ampata mi o. Obi ampata mi. Obi angaze jaya na. Kata jaya nana jaya. So from patam. Yo, for yedru amanfon so ama yaka yanom. Yewra mrante hene ekọ ne krachi afimu anie. Ye ya kanfo yenim se obi kọ ne krachi a afe no ehia yetena se e de kai oni akono. Saa bi pepepe na ye yo e wo ye fidie so yi. Ye ka wo se enche ye bema kwan na papa yi nanum nsem a watie se bi kura wanya kwanya no ahia pen esan se oman yi mu wachini waye nnwuma bebre bi kura na na ahia pen ye pese ye di enkomo na afe ye de kai no na wo so ya ma kwan ma wawura mu kakra ye wi a ye wura emrahye bedwani enso ebetena se nkranza north ye wura opening pa Joseph Mensa obetena se na ye de nkomodie no aba na ye ni ye frinhye ye mfiri hɔ ansa ya manakwan amana atena se na naba keifa atena se wona akade medical ma wo ma chintina na mema wo achen kane na mintie utew ne ya yaduru mu ne apom te sen Nyankopɔn adom Owoahene ode me nkwa akyeme ne date wo sen utie eye abrewatia ensem a wo ka enam ni sebi sukura mpo a wanya kwanya ene yewura mrante hene ahia pen ena ne oni ho a ye boni din eka asem yi ede na wo ka ye tiefo etio yo Owoahene meda wase na mada otwedi ampo Nyankopɔn ase bebre se wahu ye mobo na wode ye nkwa akye yen beda Terra Media ura kofa bai Dr. Blessed Foster ya sebe waya abeduma mansana utimisisi o mantatwea denchiriku frechiri ade den fichiri ka chiri man be sene dikamfo enne wama sompa se obi ye sebe sompa adwuma yini a ogina baabi a ne sunsu mudu se radio presenter ya shada apaw no Owoahene papa yi se meka se me ne di ehia mpuni mpu se mini wunimini ana meboa right ba radio encounter de metie no several times ansana oseba Terra Media right na ni dwumadie mu no Sompa 90.7 FM ama chese medo ana me wo ma papa no ebeye sronko ena said abrewati akan no fofie antoata na odware na ba mo a papa yi ede yeden ede free mu se mehwe saa yeyi a asemu ya asi ene papa yi free wa free mu ya medie ni mfiri mu achi no ena ya medwin wo na mabisa mo se na so sede ye kamrante ye hena asemu yi sede ye nya ne pa eboi sede wa demonstrate die ewonimu na wiase nyina nya mu mfaso na naano obi jai obi na bema na ni abre asempa si wo kranza no na nipa no bo na beti se kan ja wudi obachi ade wuntie Sompa FM ana awo aja pa nemre fa jimi firi ho na se ade wo se wuntie nipa no wuntie Sompa ana papa no kana bia wonte bema ma wadwuma hia tio this is a big legacy and the heart and gospel truth nipa bebre enkan kyerew me wo quote to be say seek first in the kingdom of health and wealth health no eya pomuden wealth no yesika for all other pretty ladies shall be added in low cost so wo den na wo ye adwumaden na wo pesika ema won ho ofa nyina akade a ubenya ne kwa ubenya ka ho low cost no kire se ubenya na bofuo mu metu osesi ye se me wo sika na oba wo se 7 predu se ye wura sport bi na wo de ba no nyina na abanu magu ye ma sabe wonu daga te hene tv a wo prepito ahia na betima no papai eja good legacy bia
oni hɔ no amansa nyinaa ɛte na futusɛm enti bibisa me wo sɛ so me so me yɛ presenter afei na meba be firi mu ama daakye bi yabɔ me din sei anaa daakye bi mebɛbɔ akɔkora ama me tifi a ebi kura mentimi nkasa no radio bi a mɛyɛ adwuma pɛn me channel bi a mɛgya ne pɛn yabɔ me din sɛ na ba kefa so te saa anaa ɛno ne ade a ehia me na mɛsere da sɛ ni bia sɛ na do wa no si ha yɛmpere ensi hɔ enti me ka bewie sɛ emrante yɛ hene ɛnyɛ obi ɛna bɛkamfo no ne nnwuma ɛna ɛkamfo da so ne sɛsɛ bi obi afiri mu ne akɔ akɔtwerɔ we deɛ ɔno ani nnwuma ɛne ne nsɛm a yɛka ɛne na futusɛm ne nyansa pa a wabɔ akyekyere to wɔ no Sompa 90.7 FM 93.1 ɛna afei 98.9 Sunyane Nkranza Kumasi a yɛna panim poporo nase kyɛ sɛ wa project papa yi ama sɛbe mpreduasa obia bɛhu sɛ ɔpanin bi bae na ɔbɛbɔ prapa deɛ meka ne sɛ Nyankopɔn kɔso a ɛmfa ne kra ɛnsie yie ɔsamampa ne ɛto na badin asɔmpa yɛanto na badin po a yɛma mansa nyinaa anya ne so mfa so bi mepakyɛw bebree yɛ dwumadi a yɛdi anɔpa nyinaa ɛwɔ Facebook ɛsan so ɛtwa ne ho ɛwɔ YouTube okɔ ohwehwɛ Sompa 90.7 FM a wobɛhunu yɛ no ɛwɔ hɔ nana ba kefa aka sɛ ɔsamampa ɛna yɛto na badin na yɛwura ɛyɛ kɔfa baayɛ ɔde Sompa dwumadi nyinaa baayɛ no wama ɛyɛ yɛwura kɛtɛkyɛw na mrantie hena onye ne baabi kɔ no wama no kwasɛm nie ne nkaye no ayɛ sononko brother Philip mamintie won so briefly ana yɛmfa ne aka nyina metro so yɛtie fon so bɛma mo kwan ama maba enkomodie mu ebi mamintie Owoahene unse anopa no medase pi me hyase ana me kan simbia ba why yardstick of wisdom na me ka sɛ Sunyane ne nkranse hyase yɛbɔ ne tesu ade akokora na makofo na ba ne no mutie ko akiri no hu sɛ saa asɛm ka no nya bi bɔbra ka nye nsen ka me yefre bi left hu so me nese ba bi o twa kɔ na nya hɔ na ɛwɔ so twa kɔ and to wisdom enya asɛm bia na yɛka no sometimes obi o a wo ne na ka asɛm enka de yɛka ho no kra na akɔfa ba bewuram you was not like that I say power no your hino or hine pon or your hine pa ɛwɔ ne krom na enso so o do times so o ka hensɛm na o ka hensɛm so o kan yankoma nsɛm o kan yankoma nsɛm o kan kwala asɛm o kan kwala ho asɛm that is one thing on futufutu niama bom basabasa e je sɛ udun sɛ na dwene mu ne mu ahyehye ye na even sɛ nipa no onimia sɛ na me ka sɛ o ye team player sɛ wo ye obi a wo ye sutie na obra ho ase a level bi apaso ko bi obɛbo amo akɔ because what the buomo obi bia office bu efata no enu nti onipa bebre na so abrewati akan se nipa ni bebre bi okro mo ye stubborn pabusuafo nyina yi o mato atwene na enso so mo ni hia otumi modu o mo nya abotre mo akopem se eye nkuma se de mrante ahene de I not telling can yes you know he is good by Kumasi is a guru. He can enter in even him fie kesi esiwe owuram at any time. Asem bia ba oni ba bi obewura. Enti radio mu no or the different system be mu afese no na ekitikiti me didi atemani abrena ha ono ha na ni oni watem that obeka sa wie no to say nyansa kasa ama akoma to yem enti yesua no ye obi a na ye ba radio mu no saa nipa ni bi na ye hwe omo na me kasa ya sorry invite no aba career na oba de osi be chirechire ma mrante ne maba ona akoma to yem kwan on fa so abrabo omo bo no menya abotra bo no chire mu say he career enye se bia makofa bo chinchina mebo na emom na de bia won sa besom no wouldn't see ye any ahobrase any adesua komu a obeyi anu awie na yese amfo ene kire ne nto aso awrade fa ne kransie na me de bi se waye bi me da se bebre yewra apam ma menche oso odie emfirimu nye se bia ye ho ne teyen ena yenya platform na yewra ni ho na ye kanasem ba ye ka wei amanchirima nso afa bibi e de afirim mentio nana mo de sabio wodi abonefo sam kura ti nananom wonse do na ewie na ye di ne ho adanse pa ya ono akura nya ya nka obesora ba ba kase we die ma anyo na mom ohwe keteche be ma de wawe a sabi ayese yesu die no nyeni nyina akura na sabi o ye twroe na nhyiranka nyame se anya hwe no ya ba betibi empeninse ketwa bi ensuante na bayifo we akura mo no ye ba ye ya ma menya ne dodo se de nka esi enya no no
nanso kuma no a yebeto ye no ya adinya kese ye pa obati oba niti se nyame antwane antwane a ntemu a na wonyina 88 te se onya ono man 88 onkwa na bo mai okwa no ba bia nkwa se de ete ya nete ya wo se etimeje protopal se abansoro ampa wotena se na osese a wo hwe wivu ahodo ebese ho ahwanwi ne ebebo mai na ye wi a ya san sane ayere so a bia be trabo so me kura na chese wo no de wonka prema no ho ma otufo bo ne ya sen sane ye sane a ye nsan fa nya de foforo bia bio ne mu nkokọ ne boro ye nnua ai esan se ye nye sane nwi ni wi a akokọ bi obetwam ho na echekere ne nan enti wontimi nkoye ne etwa ne na cheche no na oburu nnua ne mu nse muadoma no nso ehira wo a obi bia koye enti papa no nkasa ye no wotena sena de kwa adwendweno hu se ewom se ngoma bi no mo ho a yesu ade nenso se nka ye nya ne ngoma ne ntemo a anka abrabo no se de hu se kwan no ye tententen no nka bi hu se san da no ha ya nyame mfa ne kranse ye na se de kefa kan ne samampa ne ye to ne badin enti menimu se edin ne de wono matoto de dakora enne na obi ate se san papa na firim dodo na nim se wo firim sa sama o kan ye ananu fiada na me wadwuma mu ha ya na me kurombo nsu nokre call bi free ho baaye emrante o matena se o mutie sompa na ye bo emrante hene ne no akwada na chinje ebi se wo free mu ebi se wo free mu enti na wo se o mo frɛ me eje confirmation enti dia wo kan ye nokre trudo se enne na ebi a ebi no kra hu se sa wo free mu nanso nana wo free mu 90.7 FM ho said mo said Kristo ya ka je nse wo nwuye o wada sote ase no sana keteche wada sote ase yera apam na oten nka no maestro briefly na yemfa afrefo no dia na wode kai yewura mrante ehene legend me that say anytime bia since I'm a Sompa anytime bia metin a voice no I am bisa me question say sebi say ya mia think I'm so then here the be kai me one of the questions I am bisa me ho na we nyina twema dwene besu say ya na wo se nipa brabo a wo bo no se de mpanifo kasa bebu bi se dimpa eye chen ahonya no right eye no kre sebi papa me nshi adama ne ma miskada wo but me can send be before the sport say anytime be a meeting a voice say be ma ma woduma ho nhia say me dakra minyane me nipa ba ko a me adwuma na ba bia ma ye adwuma bia all time excuse me to say ye dey open ba bia ma ye adwuma except Sompa I be chiro say bre adwuma time see tina adwuma kopem time see ansa na wakofie no ntimi say apart from say wo ye adwuma ma abo nyina no ye san kire wa brabo ani so thank you nti me ba from the early stages na me din but from that me tape papa no voice say be ma ma wadwuma ho hia and obe mu wadwuma ho hia wa ni nyina say wo ye punctual say the potoka say me ye kan no e wa adwuma mu time say ye hia wo ho no and no chesa ampa adwuma ne ho hia until always you give the necessary time adwuma ne dia ma sefabra right we pay respect to that but legend ni nyina say dia aboa me ama metimi da sorry ntem e ba adwuma ntem no ni nyina ye papa we asem o kai right be ma ma wadwuma ho hia because oba no tin nchen 24/7 na say adiasa akoma ma enkure esu na sebe wo ko fa ne say wo betete na na mu adwuma no ho hia wa adwuma pa wo beye no ehia wonti e de bibi beba botom no wanya bia bo akoma wo fie nti be ma de me sa asem no nko a be ma sa asem no nko a nsem bebre na waka aye bo no ofidie ma ba sa asem no nko a no e define bibia de ma me wa brabo yewura wadwuma pa na ne bo wudin enti bebia oda ye bia no ye mawo nanti ye kosa brebre wo ho enom na ansa na ye be fa afrefo no ye nyina yeti ewo efie ha no Dr. Blessed Foster ono so atenase ewo ha obeka bi de afoaso na yewura mrante ehina busuafo wo aseda bi a Dr. Blessed Foster na ese de manu because
ne ayesi uhunu baby a radio duma ya na mu ache mfie duonu ne akire yi wu that day no ye funu announcement ma ye wie ko pewo kra ba asa bibia ne akire biem but a whole air time fitie nanoa bepem ne ye de di dwumanti nyame nhira no. Doctor, good morning. Good morning. Na me apomu Yanko Panda Roma. Nyame ase. Wada Roma, sadi ampani beka no yedura manfo so ama yakai ya no. Yewura mrante hene okoye ya fimu anie. Ene na ye kai no wade a chen bi adwumadie so. Me nuanom aka bebre won so ede na wo ka. Okay. Meda wase bebre na ya fasa akonya we so achia. Nkranza man. Ene baby a Sompa du bia. Right. Na now can say me say yembo mabaso na say dedicate a whole day advance free and run up akusi TV radio ya 3 radio stations ni na no ne nsɛmpa o kan ni na ne abo abebre akama yintimi dembo na enye obia na sebi obefiri mu a ebetimi ayene sa ebia na me kura me ye adwuma wura me firi mu a ye nyama no di sem sa embo for 24 hours kire se papa no we nipa de nanso oda sonko me kan say we who working wisdom na apart from say nimdia owe yesronko fie nyansa pa owe yesronko no ban history pa na other side adodo nanim yo ibia no kan kotoko ene has ho first team omo share boot bobo sports what kwa bebre nim ene sem bebre o ka bushia history ena o asem bi o ka sem twam long time sa asanteka sa se o chiamia weni ma asem ka o chiamia ni mo weni ma asem ka den o so twam long time because enya sa na e ka no ne sem bebre ho no ma chese o count him se papa no we very broad na pa me pena asem nyina ya Sompa obi anim se mrante hene de senior mind ni ho agro chese ne voices are yebo all the 3 stations nyina me anam twitwa ni nyina e de man na yebo because me hu se ne nsem no enyanyam sem de nanso enyanyam ya obi anya na otie abra wo bonyom na obobia ebetima sakra nkofo bebre na akra me kan say the other side ebetimi asua aka na futu sem wode man say eba na ho brase pa obi me ma me film no baby ewo nyame adom ankran so na aduane die ma ye cheche presenter kese sei pa wo saye akwamu hene ewo asokore mampon no na ye cheche aduane ye de sei na ebe ye fie ni pa family ma me wo he ya na me tena di na e form ho na wanya baby antran na gata no so ho na no watena na odidi mi wa nke ye mu bia nke be ka se da bi nti e ba na ho brase ya se woni ni hia o gate e wo Sompa na woni ni be hia o gate a ono wo betwe no ho on fan se ne ositie so ya wo betwe no ho agina nchen ana wo be bie gate na mo abe se wo miwra be sen na wo na mo ye mabu na mo ba ye ne ye se yesomo eno nti na ho brase ne ya de bi a ye ne ye tie radio so voice na ye nhia ne ye nim but me can say na ye mu bi atimi hu ne hu sa ho brase ne de emfa se de Nyankopon be pagya wa kosi bia no se o de kan ho se wo bre ho ase a ebetimi aboa ama wakwani nti de me ma me kasa anwa enye tenten no de e kan se Sompa hwa de pa ye nanso enam se wagya ye voice se ho no bebre ho no mkura ye new a fresher emma air with time no ye be koso no e de abana ye mfasa kwenyo ye ma ye nyina ye ho yakọ but answer na obe sorry no ye misa ushia no he ba ne se na ushia no ene ne ye keka even though ye nim se o media no mu da ukoshia ne he a amanne o ye di ne ho nkomo ye excuse me my former general manager Tofia kwa na true no na ja radio adwuma yesmo ntrafa akọ se wote ye be den a one day bi na wote fa bia na echa anadero ebetimasi ono na nam no so ma one no e free fox a one omuno asamwane maami a one kasa na da team eden ebe kan ye ho ntimi ade personally na me tie no from afar e wo Fox FM ne obey morning show radio mercury
ɛhɔ na ɔyɛ very ɔte sɛ apam ha ɔka baako mmienu na sereɛ ne ade bɛti nyansasɛm a ɛwɔ mu no ɛyɛ deep nti na mepɛ no asɛm paa ɛna meyɛɛ sɛ tɔfe akwanhwɛ sɛ wobɛtumi de no aba ɔde ɛde ne bɛka nti ɛma sɛ ɛne ne yɛ adwuma yɛhyɛ adwuma ase April ɛna September 18th ɛna ofirim na ɔno ankasa kan sɛ wayɛ adwuma radio bebree bɛtɔ baa Sompa no the way Sompa si pagya amanfoɔ ebi mu kura mpo nim sɛ wayɛ radio kura adwuma yɛ den akyɛ saa ne nyinaa no yɛde aseda ne bɛba Nyankopɔn sɛ na adwuma yɛ mu no ne na wie yɛ mu no ɛnam yɛn so yɛ so na yɛma no ɛyɛ fɛfɛɛfɛ na animuonyam glory no ɛba kamakama o free stage no na ɔwɔ ne peak a obiara no ɛdi na dance nti baabi obiara no Nyankopɔn fa ne kransie na yɛn so so yɛ wɔ hɔ yi ne nsɛm Paul ka yɛ nti ebe make sure sɛ all the time biara no yɛbɛkɔ so ama nkyirima yɛma no mo aba bɛte nsɛm ni bia ɔbɛka yɛ no ɛdase bebree yɛn so yɛdase bebree Dr. Blessed Foster na ate ne nka no anopa na meka sɛ nka afi na yɛbɛtwerɛ Bible a nka ne nsɛm ɔka yɛ nka yɛbɛtwerɛ ahyɛ mu ama yɛnya mmerante hene nwoma nanso Bible twerɛ ni hɔ koraa brabɔ no deɛ yɛgusu a yɛbɔ ndi yɛka ne nsɛm no bi ɛde atu yɛ ho baby a yɛduru ni abusuafo yɛ ma wo kwan 0598 994 994 0598 994 994 na waba ɛyɛ dwumadie so ebi Adea Akye Abia dwumadie ɛna waso eguso ɛnɛ yɛ kai yewura mrante hene na deɛ na nso de kai no wahyia ne pɛn wa brabo mu wonhyia no koraa nenne na futu sem ne kasa kyerɛ yɛbɔ wɔ ha no ɛtew sɛn hello good morning me ba cha wudi ni ba bia o kasa fi yo me mo se me duma yefo nyina ye da se bebre amen no kwase me ni papa me hu no da ati ne kasa already su ba ku pe na no kwase me papa ya kana nga ya fira de papa kasa waka atomo so na me nya dia de dia me de ma bra bo ne se oberema mo waduma yi o oberema mo waduma yi o na no me sra mo me nka nkwa ati be ma wo mo waduma yi wa wadi mo nyam kura o amen de me se mo ni ye wura blessed papa yin se mo ka yi na mo tro book na mo to Sompa FM na yen to bi ba ye se fa se nyam se mo ni na mbaka me ati bi onyankopɔn islam nyame ne munya adwuma amen onso nyame nhyira bebre good morning hello good morning udeni baby o kasa fi ajam kasa fi Owoahene me mo eti o kasa fi hen ajam kasa fi okay my enti wa no pay ta me ya ho kama na mo boni we me fa me ka de me ni pete de lamboa Jawa jano ndige jawa jano ya bia wa da bia mi dimje otiase yango pompa ne mi ya ko pam ti ye da ona mi si boko adamte ni wa right ye nyina ye nue ye da se bebre onso betimi abadwumade no so be 0598 994 994 mayanka wo se obetimi so ahia your Facebook no so Sompa 90.7 FM obetimi ahia ye wo ho enom YouTube no so edamu anopei mo amwo YouTube no so no eno so ye Sompa 90.7 FM obetimi ede wakohwe ye e wo ho 0598 994 994 good morning me pa cha wudi ni ba bia o kasafi Pastor Fem Jacob Mekasefri Proso number 2. Yeda Sebra Jacob Menti Wanope. Aya branch in fact in Yamini Ukraine or nipa bia Sabe Kenyan Sali Pani Biwa Ghana ha Ghana between Pompa or nipa Cassia Najimuto. Right. A fan and a foot to Samaya or the Mayan in Yeezy. I'm not a teacher wawunu. In fact, I am a pa. I am a pa. Nam na futu sema o de mayeno right the mekase doctor Blessed ni say committee me a common train book na so mono record no anytime bia radio ni so right metamase yan so da se bebre no de out de buy 0598 994 994 yegusu a ye ka wo say anopain so no yewura
member of parliament Edema and Kranza North. Yanu Bedi and Koyura Joseph Mensa. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Me ba cha wodi ni ba bi akasafi. Ayo ka film Kranza. Yeda say my enti wa no pay. Ba tu program ye na ba tu I ma re pa di be to nyamba ku bi mamo. Aha. O kan ye ho a. O kan ye ho ai. O kan ye ho a. O mi ata o kan ye ho ai. O kan ye ho a. O kan ye ho a ka ye pe. O kan ye ho a ka ye pe. O kan ye ho a ka ye pe. Ebrama said ye. Ebrama said ye de o wa ti to kwabrane. So Ebrama said ye. Ebrama said ye de o wa ti to kwabrane. Ni be so jai. Akasumpa mai kaya ni abreko. Kaya ni abreko. Esani bre so jai. Ani bre so jai. Akasumpa mai kaya ni abreko. Kaya ni abreko. Ampa ye ni abre e wo hanom ampa yemfo obi wo from so. Good morning. Hello, good morning. Sorry. Ubetime abaso yenhwe se benya di utwato e wo hanom a na yenko yenim. Good morning. Good morning, sir. Me ba cha wodi ni ba bia o kasafi. Adea Akye Abia Kranza no Bomini. Yeda se Bra Andrews Kranza no Bomini ma yenti o. Papa no se ma mo kan ai bia papa. Bia men ti se wa ka ba bi kura na sama o kan radio se wa ma ye bia so ya kuma su papa. Yo. Ndi ye be kan de ya me fa le krenchi. Right. Yeda asene won so dia o de eba ye ene anopai yenhwe. Good morning. Morning. We dey ni ba bia o kasafi. Yeda ase ma yenti o. Sompa for yamin shabu pa wani medina pa moye. Amen. Odi ponte se we ati na maka no yamin shabu. Amen. Abapai ide na minim se wo. E futu stop dema na odina hian. Odina hian. Eda ma se yamin shabu. Yamin shira won so. Good morning. Good morning. Good morning. All right. I think that yeah, the way we chat to. Good morning. Hello, good morning. Me ba cha wodi ni ba bia o kasafi. I'm John because Kranza North. Yeah, that's a Brad John my enti wa no pay. Because no dan come Israel on abaso but not in the contact no. FM. Yeah, and I please say papa na wa kaba soke me pa. Right. Papa nya. Yeda ase bebre ne wo de a wo de be abusuafo ebre wo ho ye bedi nkomo akire ba sesi ayi de ye ba studio ha ne ya ba bedi nkomo ye fiti na no fiada na ya boda wuro na akire wa se ene anopei ye member of parliament Edema Nkranza North Yura Joseph Mensa ya de a obeba efiduemu ha na ye ne no aba abetwen enkomo na dwuma wa ya ma ye nsem na hyebedwani obeka bi a kire yen constituency de ode na ni ehunu obeka bi a kire yen na afi ye nyina no ya hwe ne ye be ya Nkranza North ebetu mpon Nkranza North mura na atena ase enti ye ne mo na edi dwuma no ye be ma ukwan na wetime aboa wo asembisa bi de ma yewura obeba ahoma no so na wabisa na afi ya hyase afiri ho edi nkomo no akoyanim enti ye kɔ Nkranza North sesia wo Nkranza North na se wo question ana asembisa de ma yewura MP a wadaroma ye be ma kwan na waba hanom na mesrew se wo ba program no so a ma okasa honte enye adidi atem enye kutiabo yentu anamo no sedia bibia no ebetumi akoye ede amayen ewo afidie eso ende mekwa ahoma no so na mafa course no Nkranza North se ofiri North e na wote South ha kora onso wo ho akwanya se obetumi afre bi 0598 994 994 0598 994 994 question be na wo edema yewura MP anopei na oyiwa no ana okire wo mu
0598 994 994 na wabaye program nso ebi na afi yaboa ama bibia no etumi ekọ sedia ya hwehwe no pepepe. Hello, good morning. Good morning, Owoahene. Me ba cha wodin ni ba bia wo kasafi. Owoahene ye fra me boahe me kasafi timiabu. Ye da say bra boahe ma yenti anopai wasen wo question ne saying. Oh, mbo aso ni pa obo man kwa zama en yisima. Right. First question I maybe that he said. Ube timi agina ye na yate wone no ye kama why wadaroma dane wo kakra ye bu ye network po ye ni network wo ha nti bre mi gina no me firi ho pre ade agu ma yenti o le bisa MP se oba ye no timi abu oba be she bo bebre se oba oba my pipe oba my lat post na oba timi abu ye wo akura bi wo ha ye fere ho konkoma. But can say, Obutra Kwamba Tinabu, Obichi school down or more. You wouldn't be beyond there because until me say, maybe someone abo say, say no den or the yen. Yet I say, my emfa Ubin so. Hello, good morning. Good morning. Good morning, wine and baton. Nyamia don't me where pa no. Never shop me here in Amiase. One family and Cabani Apao. My emisa we my enti wasem bisa. Minimza papa nsa wewu. Aha yo. Ni aba na le wofie. Yenya ya se ba ma mo waje hia nipa bua pa ni tie se yesi yenya fene. Yeye no re ne fo ato ho. Aye tenti. Ye ka ne se nya man pa bi pana. Amen. Na odmeru ya ka se ye simpeni fo bu e so tiami a woni ma sam ka. Yanka ne sa ye se wo tiami anim. And I'm saying, Nipa or Kansas and any DD and new. In Jason, I asked and now hinting, and what Yami and new, that's some kaye. Yo, yet I say, Mammy, and also they are or they buy ye. Afi, Yemra and Sembisano so, Yera MP, Ewahang, Kranzan of MP. Question Ben, I walk at the man. Good morning. Good morning. Me bacha udini baby or Kasafi. Bacha, me, from Andrews, Kasafi, Kranzan of. You Andrews, my into. Nyame pese mbisa mpini se emje obe ye kwan yo be ka ho asen enso still you improvement bia na wo kwan de we na wo kan ho asem yi every bushia akopem bonte all right ye da se bebre ma yemfa obi enso good morning. Good morning. Me ba cho udi ni baby akasafi 7 minutes to poku kasafi bushia brightness ma yenti wa no pay wasem ni saying anti the service and say bushia kwan na o mo so mo be ya na ya head mu a the say kura 3 asache so mo no be ko bridge kese na wo ho no ma na abu agum ye hunu bi bia fa ho nto o mo hwe na o mo boy ye da say onso obetimi aba so 0598 994 994 0598 994 994 Yene member of parliament Edema Nkranza North Honorable Joseph Kwesi Mensa ena aiding komoyi na yepese ubisa asem na oyi wasem bisa na no Edema entino bra dwumade no so sesi a 0598 994 994 na waba enkomoyi so ebi wabebisa question asem ba ko hawadwen pa unya MP one on one ubebisa no amana yiwa no enti no ye ma kwan se bisa sesia. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Me ba cho na mi sa asem na ubi so mi fribo mini mbese bisa enti se tibo mini busia kwesi bo antinda be no be ye kwan no. Okay. Na no brother ta na wo market anka awrebe ho ka dia so mfa bo mini bo ntefo adanya nsuo nya tasia chef na ya na muti station enti ma president don be say who driver ni a wan fa na he say kwan safety na o ka say won ko to so ni obesa fo makobo mi right esa so ka say kwan ye enti so you attend me say you can say that pen on your kwan na maye ye da say won so betimi aba so 0598 994 994 na wabawura aye dwumadie mu na wabisa question. Good morning. Good morning, Honorable. Me ba ja wodi ni ba bia o kasafi.
Pacho, a friend of Jeto, Cassetto, Cranson, New Town. Yo, Yura John, my intiawe, wasn't beside I were Edema MP at the way here. Pacho, Median say, I am some grandson of a district capital. Na, your papensu, a 103. Yan pen so, yam say, a ban bako, and fish in the bako. Na the same grandson of Kruman Kasan Kasamun, man who's mad the Depuno, Pacho Onapo, Onosona Pensi, or Beshe Amanaka on Wajawan. Right. Yet I say, Bebre, Nkomono de Dikan ena Yafai, and the Moma Honorable Ni, the Ayat Mould be say yano, Iria, Yabesan Babe fa near a diho, nan also Moyano, Ewaha Ede Amayen. Na mekanisa dia na me ko aye me ma Yura Akwaba na ya sha ase di nkomo Honorable Joseph Mensa oye MP ewo Nkranza North na ye pese ye no edi nkomo ewo ha enom ema bibia eye kama kuni da tuwe ya se me se obrabia twu tete hey ye beko Nantia ini ye boa katacho Papa umare shisho Wada cho nana umabedi denya Ene atu ya rehui Nantia ini ye boa katacho Papa umare shisho Adea cho nana umabedi denya Ene atu ye nisue Yo, Adea Akye Bema Emrantie Hene Omabedi Den. Sabre de abusuafo mema eye ewura no ma aba efie ha no akwa aba. Yewura Bada K John, the friend say John. Oye assemblyman ewo dwene ho electoral area Nkranza North NDC organizer. Osan ye oboafo sononko edema Yewura MP enyo nonko ene wo ha Yewura Adom Kentinka special advisor edema Yewura MP ene afofora eka ho brepamu bete wo monka ena afi Yewura MP no ankasa nyono no yekuma nanso ono nti ena yatena se anope ya ye ba bedi nkomo no Honorable Joseph Kwasi Mensa ewo Nkranza North ye manache na ya shase di nkomo Honorable one wodom anope ye mamache mama kwaba yeja na anope wapo mutesen oh nyame adom Owoahene me ho ye pa yo ye da se bebre se anope nso ye to nsafre waba na woni ye ne ebedi enkomo woni constituency fu ebedi nkomo mpacho constituency tesen anope oh Owoahene ye ho adom constituency ye pa right Nkranza North omo ho ye yo anopa yi em se menya akwanya edie na mechia nananum a ewo Nkranza atrankonwa enu achi no mechia Nkranza North nyina 90.7 FM mechia NDC constituency executives and branch executives nyina Owoahene em say constituency executives and branch executives ya de a omoboa me ye nti say ma ba ha na manchia omo ana omo asia na me ya yetiafo nti mechia Nkranza North NDC constituency executives and branch executives nyina yo ye da se bebre ene onchia de amamenim se wo mo ajo so na to begin with no but your parliament wo committee ben so yo me da se eco parliament ya committee am also constitutional legal and parliamentary affairs moduma ne say Owoahene Sompa FM say ye kan say mrahye bedwa mra na ye kwhye no ho eti ye kan constitutional legal and parliamentary affairs na mra ebeba
sɛ ɛwɔ sɛ yɛ paase saa committee no so ɛna ɛfa na yɛbobo ho na yɛde abɛto mmarahyɛ badwa no anim nti yɛdwuma titiri a yɛdi no yo meda se wawie no yɛbɛsan aba parliament no mu biom na sese assignment ɛda yɛ nyinaa yɛnim yɛ ongoing limited voter registration exercise mpacha wetimi a monitor bi yo meda ase sɛ ɛyɛ donada na ɔtwene ɔkyena ɛna yɛhyɛ exercise no ase ɛna donada no na me wakra bidu donada no nti efi ukuada ebesi nnora no yɛ ade a medi akyire mia na metwe amanfo ɛde ɔmo ba registration center a yɛde cars binom so aka ho a yɛtwe ɔmo ɛde ɔmo ba registration center eti mani di akyire pa right so far nea wasese a wahunu ɛte send na how na be describe process no so far yo Owoahene me da ase say sania ye nyina yenim no yewo mampam nyini na mampam bre ewo Ghana ha nanado ene Jimensa mrahye bedwafo omo ye say ye be saa registration yi ya ka ho asema say enka yenye no polling stations 90.7 FM enokura nye ya enka yenye no electoral areas sebe ya ebeboa timamufo right Owoahene obankransa nofo a ye won kro ni nkura no bebre ewa akiri kwan no so enye obi wo pie nyina oso mra busua eme registration gisa nipa no efa camp dasagwa ebesi bredi ansa na wabankransa ansa na wakọ busua we nyina eye hawa minority for yehu se ede bebre eniti ye kan ho asema bet nanado ene ni Jimensa omo se omuntie obi fi asuoti a obese akobusua isa ofaka ebes ofa se moto se bicycle ebesi dwono ho na wafaka abesi tachiman na wafabi atwam abankransa ansa na akobusua akoye registration na no yede nipa kogu ho omantima register mu nyina eti sa nipa no hwe efi ho ebese akobusua ska obesei na wasan akọ oba na se oni Ghana card na wo se odi guarantors mienu eba hwesika nipa no ebesei how we nyina na minority for yehu ya ye ka kira aban no se enka anye ye kura no yenkoye ne electoral areas but omanti ase isan se omonwene timamufo ho nti saa how na aban no ede abeto timamufo so eti how de ye hia bi bebre na da mo start ye no em say nsuo to pa saa da no nipa 4 pe na ye register wo the whole grandson of besenka mfidie no electoral areas ya okay betuma register more than 4 no ye register first day no eti ye hawa ye MPs no ye fam because ha no fakese abetoye so if you say e was say ye so ye boa na ye di nipa ekọ registration center so right eti ye ade a haye pa nti mwanya challenge bia obi aba a wantumi antro ne din na wo se wosan kọ na ade kyen wasan aba a bia ba bia nipa no firi ontumi nkọ enti no in terms of accommodation ni feed ni nyina bia musomu bia na yo me da se third day no nipa ye de ombegu ho no omantuma register omu nyina
enti na wo se binom eda na binom soso esan kɔ na ade akyi a ɔmo asan aba eti third day no na wo se ekɔpɛ hotel harma ɔmo entimi ensan kɔ no na ɔmo da na ade akyi a ɔmo atoa so saa nso na fourth day the same thing is here fourth day na ɔmo say network ha adwen Friday no nti na ɛwɔ sɛ binom ɛsan da na yɛpɛ hotel ɛde ma ɔmo da ɔmo feeding ɛne n'asefoɔ ne nyinaa na ɛyɛ hawa ɛba mo so yes wobɛka sɛ some of these issues no ɛyɛ genuine for example sɛ yɛde kɔ electoral area koraa mpo na yɛtwɛ na sɛ network nya definitely obi bɛkɔ na wasan aba enti ɛno no sɛ yɛ genuine concerns a ɛwɔ sɛ yɛne EC yɛ adwen ɛwɔ ho yo say yɛde kɔ electoral areas na nipa no enkɔbɔ mpe so saa enti sɛ network no ɛnyɛ koraa me fi sɛ saa nipa no de na nka ebi o mbetimi ayɛ de ama ɔmo but esan sɛ ɔmo nyinaa abɛboa no ɛwɔ faako no enti sɛ network no nyɛ na tama ɛbɛba no nipa dodo a ɛwɔ sɛ ɔmo etimi yɛ no ɔmo entimi nyɛ enti sɛ yɛwɔ ɛfa sɛ 16 electoral areas ɛwɔ Nkransa North na sɛ electoral area biya ɛfa ne sɛ ɔmo ɛya enka anya de a sɛ network no ɛsɛ kora ɔmo ntimi enregister ɔmo ka nipa anya yɛ kora nipa kakra bi ɛna nka saada no ɔmo ntimi enregister ɔmo right me da se bebre sɛ waka voter registration exercise no ho asɛm ama yɛ de abie enkomo yi ani menim sɛ wo yɛ Nkranza North this year ɛna watena constituency hɔ akyɛ ɛna nyame so ada Roma di bia Nkranza North for de ahyɛ wo nsanti no menim sɛ ba tokuru bia na ekura bia unimu na wabɔ aporo akɔhɔ baako ana mienu bi ɛpɛn memisa sɛ wotena se din na woto wani ɛhwɛ Nkranza North atifi anafoɔ baabia afana nyinaa no yɛka mpuntu sema 90.7 FM ɛte wo sɛn yo enda wase oba Nkransa North a eba mpuntu dwuma ade a yɛkachi titiru ɛna yakwan sɛ ebinom adi nkan aka akwan no ho asɛm a mɛka ho asɛm sɛ baabia betu mpɔn a sɛ akwan edi mu akotene akuafo a ɛwɔ Nkransa North ɔmo no ba na ɛwɔ sɛ ɔmo de kɔ dwaman so a sɛ bɛyɛ a ɔmo betimi edi akɔ ɛyɛ asɛm if you say akwan no enye eti Sompa FM cars enko fa mfudie no emma Nkransa North yekachi se obi ewo memfa nse tachiman na kwan ye na obi wo Nkransa North na kwan enye eti sɛ ɔmo nyinaa ɛyɛ adwuma baako na ɛba tachimani no betimi akɔtɔn no deɛ wa abra na Nkransa North ni deɛ aka wuram eti ni nyinaa ɛyɛ how ɛde ma yɛn oba education health ɛne energy nsensɛm a yɛka achi kakra na ni nyinaa mu no miguso a mitu anamon right sɛ bɛyɛ a yɛsoso mpuntu a enti Nkransa North ehwe to aba ede mame no me so mitu anamo se be ya Nkransa North ensa beka bi right yebeba nsembisa afrefo bi adikan afrede ama yeba memisa se wogye tum se Nkransa North aka echi dia na eyede yan na ama Nkransa North aka echi what is it about sikasem leadership ana eyede yan yo me das say sikasem
eka ho leadership enso eka ho bi em say e creating Nkransa North mrahye bedwani a odinkan na ye nana amoaten ena yewura Major retired Derrick Oduro ebeto aso ena me so maba ebra nana amoaten ebe no 90.7 FM ena ofi so ena yewura Major retired Derrick Oduro enso ebeto aso na bra obaye no na obeshia NDC ena osan ene ni party eye adwuma right na kakra meka no say em say MPP amwa yewura majority the Rikoduro anything edinti a oka ne sa if you say yeba bunu isia na Nkransa North enkwa na eye seat ya na ekura MPP na NDC entimi enyi Sompa FM na ke wose MPP aban no ehwe ho edeboa yewura majority the Rikoduro if you say yeba bunu is na Nkransa North nkwa na ehyemu a eya de a seat no eya omode ya de a nanke wose MPP ehwe ho edeboa yewura Major retired Derrick Oduro nanka yakwan eni puntudwuma bebre omo edeboa no but omo anhwe ho amfa amwa yewura no eti mfonso no na emfi no because ubeye MP a ahode no enkura sa ahode no ekura aban no right eti ne meka ne se MPP aban no amwa yewura Major retired Derrick Oduro eno nti wo beka se eno ka ho bi eno ka ho kese ama sinto no na yempuntu na ka echi sa na eno ka ho kese if say yehwe abra na NDC ewo aban mu no na yeni MP no NDC etimi eboa Nkransa North ewo kwan benso yekọ yefiri senior higher yekohwe adan a NDC assistant wo ho yekobusuya senior higher yekohwe adan a NDC assistant wo ho efiri asache ekobusuya kwan no NDC ena ehwema eye eti eno enti na make say MPP aban no amwa yewura Major retired Derrick Oduro right 90.7 FM yo ye da se bebre then yen zoom in emra eye akwan a na afrefo wo hwa afrefo mfre ye na dodo na asem no nyina na ejina akwan no so ekwan no busuya bonte bomre busuya ekwan Duruman kese so ka ho ebi eho na oba Nkransa North a yesika kese efiri but yenkohe Duruman kese kwan okay enura me faso kakra yenhwe akwan no ne current state etesen yo me da se sesia Nkransa North akwan nsu etoi ofa ho a ebe yo ayre ho enura me ko frema na me ko no me fa Duruman kese kwan efi edumasa ekosi Dero City Junction ho no enya asem ketwa ebre bi yekọ Duruman kese hene ho o ka kire me se na oko oba Nkransa bet oduru sa area ho ne ka no ani etane ma o de reverse nkoa na edekwe
right sesei cars no duru ha enya de a omu etimi ekọ gise binom kofa duroman kuma na omo akọ na bra me bontoa no em se bo sha me hye me manfo ne se omo to aba mame na mbeye MP a mehwe se metu akwan no ho anamon enu ti omo to aba mame no me kwe first month anamon a metu ye no na efa yakwan no ho enu na ema contractors eba site kwan de we na otu anamon na say constituency na nyina kwan constituency no akwan no metu ho anamon ekohu se na ye the contracts ama contractors ana omuni site eti midi a kirema contractors no eba site na sesi ame no kasa yi contractors no free site omo se die ntia omo free site no metu hu anamon na asema me call Rose minister ho asema o ka kirem ne se iskasem omuni ska mo de betua contractors no ka say yehwe tanobo ase tu ye free kwan a Koko road 90.7 FM contractor no eba site eye adwuma ebesi kranka Easter etwam ansa na afi Easter eba no oye na adwen senka obedi kan agu ifi tanobo ase besi kranka kota na okореkwese for skakakra if he says adwuma waye no nyina bosia e na ode yeye aban e ma no kapre kra entinka aban no maniska no kakra nanka onfa engukota no na onsan entoa so efri kranka sana na contract na kira na contract na kire say ono on pre finance nya adwuma no na owia ya tua ne ka na na contract na kire say ni omuni se nia omode man se onye ne se oya adwuma no eduru baabi a aban no ebe maniska no bi na watoa so eti eno na ema okobo obisia ede be ya adwuma no na eduru se aban no etua ni ese otua de man no aban no se skani ho eti enam so ema opake ni fidie e wo kranka senka o hwe se aban no ediska no be ma no na watoa so aye adwuma no bet o hwe ya na enya de aban no diska no e ma no enam so ma obesesa ni fidie ifi kranka ode ko no e ade a e ha no ifi se ode ko no obe use fuel edu tan se o san aban so a obesen use fuel ena no achi bosin awakobo no e ade a ewe no eti kwan no a enkoso no nyina eye aban no a osi uniska e de be ma contractors nti ede na wode wonso waye wo ho one wo oversight responsibility e wo ministers no so enti na obetima atwe minister na ba parliament ama na ba be kire sansam imu nenne a omoye ewo ho eno ede na waye ena eduru baabi nso a wo the sovereignty of enkranza north etawachi therefore se eduru ne eden a se contractor na bank for kra na etwe na ebia the sovereignty na ekitawo ene ne ekeka ho no mu betin de no ata contractor na chi ama ebi kura bank for na hunu mobo ewo kwan bi eso saa kwanya we nyina wo de aye adwuma yo me da se say 90.7 FM minister me the number parliament several times asemba ko pe na oka se iskasem enwachi no say me no akasa se nananom ayo madwen se ni amebeka no omu enyini eti omu pese omu akasa etu anamon na
me no mu nyina eba no ho eti minister aye se obema me mre na me ne nananom aba no ho na ne umbia no ono so akama omo atibi right eno achi no miguso a mitu anamon bebre bi wo ha anya ade a e wo se ye kana fidie so aha nti akwa no ya ade a ye haw kese eti miguso a mitu anamon bebre se be ya ombetimi abeye akwa no de amayen bibi wo ho a ombetimi aye wo ho sesia because wo hwe afrefo no mo freye na ade a ha adwen wo so krampo wadi ho adanse wo ha ye betimi aye ho bibi animu ya na yo medase se animu ya na mo a mitu ne se baby wo ho a wo se mia kasa common fund na eba no ye de etwitwa baby kakra ede ma amanfo ma akwan no etimi etom ma cars etimi efa so eno achi no droma kase kwan no se ne meken no ade a how kese eno nti mitu anamon se be ya mesabo ede akogu baby a enye no se be ya akoni abadie no ebeye mre ede ama timamifo no eti saa na mo no na mitu se be ya me de beboa da ben na wo sha ase atu saa na mo asa abo na gu ba bi a ehia se ye de gu no da ben ya yo se me ne penfo bi kasae na nia na omo kan se nsuo no se nia isi to no se ye de begu okra anhwa be se kwan no but ni nyina mu no miguso ehwe se efi enekwi mene nipa foforo so kasa se ebe ya ono so ebe boa wa asho me se ebe mame tipatras na ededi se adwuma no nti animonimu ya mehwe se saa anamon no metu na druma kese kwan no se ukọ busia tu bomiri kwan no a omoforo ye no eno so how kese se obi efi bomiri eba busia nke kwentia bet jise omukofa bonte na efiri bomiri ekọ bonte no so kra enye jise omukofa bonte ekosi fie ma na omafa ekurudwa abesi busia na amakwan no awa etini nyina miguso mitu anamo sebe ya contractors no beba site na omo abeye adwuma no ede amayen highest assurance be na wanya from contractors no eye Roman kese kwan no me frɛ highways director regional na oka kyerem se nanka omo pese efi bushia eko Roman kese no omo terminate saa contract no bet ni omuni osise omo terminate contract no a ahwa emma bi okura enti omo na contractor no kasae ma contractor no de contractor oye asechetu busuan no de no ba ho se obeboa no na omo aye Roman kese kwan no na eye nsuo no eni trama omo enya maaye but omo nya maaye a na me so maaye se omo nya maaye no e wo se meboa ma kwan no etom kakra kusi se contractor no ebeba site abeye adwuma no right yo ye da sene sade wasi acha abusuafo ma yenka wo se aha Sompa 90.7 ye ne honorable Joseph Mensa oye MP ewo Nkranza North ono na ye ne no edi nkomoyi na ye toaso akoye nim honorable o kan common fund asemi de se wo de common fund sika betumi aya yi de na mimisa wo se o betena akonwa so common fund do say na wanya yo medase say common fund sem no de ofre assembly for
Almost common fund ma. Sa na ye de no. Bra esese eba no ema. Eti so far eba akunwa so yi. Third year mu. 90.7 FM. Nia aba no. Enu 2 years. Common fund na aba e wo midin mu no. Enu 2 years. Aha. Eti ya de a eye how kese e de maye pa. Eti yeso ye kwa ya de a ye ka ho asem se be ya enka om de beba brano na dwumadi a e wo se yedidi no yetim edi efi se e wo se wo de scan mam afiwi na wanfa amame a afi beba na niema bo ekosoro enti se scan bakora enso ne anka e wo se wo de ye no eti ya de a common fund no ma right kakra na aba no a wo se enu mfie mienu de no wadaruma wo de ayeden yo me da se say betra kunwa no so a common fund aba no me di bi aboa education sector sa so na health sector agric sector me di bi aboa specifically there na wo de ye yo me da se obi a wo tie wo free nkranza no of betimi ehu sampa honorable mensa nsa no adwuma ni through common fund. Okay. Me da say say yeba education sector no a yeko asuoti hona constituency organizer echirade okohwe school na omuni school na kora eti mebe no metima erete pavilion bia sisi me beto aso na mato wo afase eti ade a sisi akọ asuti obehu se abusi wo kama enu achi no yewo schools bi no ma omo adan no ebehia renovation kakra eti mabo binum cement na nchense saa so na yewo communities binum wo ho a okwa enkura wo ho pa a e wo se omu etime ko school but baby omo wo no efi ho ko baby a school wo no kwan wa enti enya de a enkura nketenkete a e wo se omu ko keji omu betimi anante akọ baby a school wo enu nti ma provide enchense se omo enrete shed na yen start keji e wo ho uko free ma nura mekwe omo abo omo de kama saa so na edibi ko Taylor Krum nyina hi timia bu konkoma a obi e kan ho asem school sem no 90.7 FM yewo saa communities no a nti sesi a ye ka se obi kọ ho a obehunu no sade a wo kan ejina ho a nipa no behu e pa cho an ekọ pie nyina side me passem ho nyina eboa se be ya ufi me passem ho ekọ pie nyina fi a kwan wa pa eti omu nyina ma aboa se be ya ombenya keji e wo ho asenkura no peji akora na omo enanti akọ pie nyina fi a na yehu yo apart from no mami misa this question na menhwe wo hwe se wo ye NDC ni na wa be ye mrahye badwani ewo ene PP amamuo abreso yi ka ho bi ama wuntumi nye enema na nka wakoma mu pa no wo pese wo ye de boa constituency yo me da se se wo opposition a Sompa FM niema bebre wo ho a wuntimi enye ye bi ye de wan niewo muni
yenyina we NDC o MPP o common father edemano eyepe na enu achi no party no etimi ehu se ni nipa ni eti emfa project we emfa emano eti saade no ade a wo aban ni so a enya ade a obe benefit eti obi a naban wo so no aban no etimi eboa no ema onya project bi a wa yo opposition no wonsa enka bi eti ene ade a emmoa ya yo opposition no eti ubisa ya sa na etie bibi wo ha obi a naban wo so no ne nsa beka wa bra wa wo opposition no wonsa enka right ye ubetufo aka akire politicians wunuanom se wo hwe aban bi wa konwa so wo hwe se dia ne indication nyina akire se obewene na nipa no ewene a wobekwa akotom se opposition MP a ebeye den ama wunya hwe mfirim de wobetufo se wo se wo ye den aspirant na obi a opese obefa akonwa no ode ne ho koto saa nhwehwe no mu yo em say yesha MPP for no na omo introduce we no kese saa anything if you say bra NDC was no ye mampanyi a onya ne baby ko yewura mess obe no o se father for all eti ono de na onye nyimu but MPP eba konwa so no 90.7 FM ade a omo de sa nyimu no aba a se uni omo aban mu a ni a omo beye no ade a omo ebe ma obi ebi be ka se ne awo kan ye allegation because mu nyina na mo ho mrashe bedwafo mu wo brofo bi a ya amota kan lobbying is it the case say monne wo mu a ewo MPP afamu a omo ye ministers na ebi a wo bekọ ne ho ne ade no mo working relationship na enye nti ana yo entisa say ye no mo ntam enye ye no mo ntam ye pa nanso opese na ba no etena ho che eti onfa ma wa we opposition no na o ma ka se opposition kura etimi ayewe wa bra na ban mu ni entimi enye right eti ne yade a eye how edemayen eti Robin skills no de ye wo but ni nyina mu no se obema MPP ni 10 cedis ya o ma wo 10 cedis o ma wa bi a 1 cedi eti ene hawa ha ye Ghana ha yo ebusuafo enche yebesen bia homa no na mode questions aba yene honorable Joseph Mensah na edi nkomo ye Nkranza North emrahye badwani ewo hanom a yene no edi nkomo ye hwe ne involvement ewo Nkranza North as a constituency no mu say ono otia kunwa no say member of parliament nti ne ye hwe said ya usi de MP tumi na ye de amano no ode ye aduma boa enipa ewo ho honorable ma memisa o kan se o bepe akonwa no o kan se bi de kire omanfo no na ye hwe ho a ye de to aba ema o nti mem kan ya o kan ye no mom na memisa se sese no a o kan sansem no ma ye to aba ne de ma wo no wani suade hunu pa de ma Nkranza North eye de wo ya yo me da se say men ka se mu no me ke se ya kwan eno me guso a me tu ho na mo ye ba energy sector ho so a me guso a me tu ho na mo say communities a light eni so no omo sabeka light ena communities a light e wo so a yesisi adan bebre light eni ho no so ebetima ye extension eti miguso a me tu ho na mo na
say sania Ghana esiko no uba micro maso a 98 na light ba ho since 98 no extension community bi ewo ho from maso nipa hiamoa ewo kentampo kwan no so high tension no enam ho so omuni light miguso a metu anamon na ni akoba ne se gise me MP no so me diska eboa ansana aban no abeye eti me no omu edin sawo so no e was me 50,000 which is 500 million na aban no so aba abeye sa light no e dia momo metu anamon bebre ewo sa nkane asem no ho communities a light eni so no me the common fund no ebi ato solar street lights sebe ya ade sa omososo ombenya nkane a ewo ho ama hwaye han kakra na se nkura no bi wo ho a anadwo so omusua de kra mbetima akogina ase ayusu sa solar street lights no de esua de eti ya de a mitu anamo se be ya nkura light ni so no omon sabekan light eno achi no ni ya omo kan se baby a light eni no was a consultant eba na obehwe right na consultants no adwuma aban no sky so de mom no onfa mom eti no so opese omo be adwuma no ma wa gise wa fato ho so omo ka sika ne omo di sika no nasefo gise wo MP no fato ho so no mo atima be yesa adwuma no e de amawo eti no so ya ade a mitu ho na mo se ma consultant no aba na communities a light ni so no abeye ho adwuma na the whole report akoma ministry no se be ya umbetimi abeye light no e dia maomo extension no so miguso bra ye beto aba 2020 no de post no bi eco communities bi no besi se post no egu ho hwanam na de call ye aban no ema omode post no bi gugu communities o de fa assembly no so ana se o kasa aban no a sen na obesi a kirem o de fa assembly no so e de gugu communities binom say ombaye extension but say si ameno kasa yi ko communities na post no egugu ho omo NCCA eti ano so miguso amitu ho na mon say ebe ma contractors no aba site na omo abesisi post no na etimi awaya right yo honorable yenye mimisa we udwuma wudie nyina no wudi ni in isolation anase oye no in consonance with the development plan assembly no ewo yo medase say assembly plan na owo no eka ho because say the baby bia just assembly no so enimu na senior winim no say ye be bibia with common fund no mon farmer MP no eba assembly eti bibia be no assembly no enimu and sana why this adwuma no right because omo ebetue sika no though within that so say MPs common fund but sika no ewo assembly ho omo na odi memo ko say me pese me ye we a omo hwem ansa na omo approve na ediska no edisa adwuma no enti ne ebe ye bia na assembly no enimu yo mimisa ne say yenye real ewo hana yenhwa ade wo ye
MP ewo Nkranza North wo opposition MP na oba Nkranza South ha nso a ye wo MP a ono so ye opposition MP ofiri ukuo mu NDC mu ba ye hwe ono na de ya ahwe bi beka se ne de no wo soro esen wo de no enti no yemisa se adenti a eba ne saa ama senka mu mienu nyina mu firi ekuo ba ko mu nyina mu wo opposition na se mu gina nsane ne bi ono ne de no be we wo no ne de mu be yedu a chan wo de no enti a saa de no aba sai na be si a kire ye yo me da se em se sania o kan no yenua no a oye odesan MP ewon Nkransa South ano abe DC right abeye ne breso na hebeye municipal hebeye MC ekoye deputy minister for local government na breso no nyuma no bebre wo ho a oye no Nkransa South ha it this time around no sa niema no a me di miska beye no enya de ode niska beye sa de no enti enam so ema niema ewo se ono di niska ye no em se bekwa nimu asen medie no enti niema no bebre wo ho a wadi nkan aye no Nkransa South ha enna em se sania ono wadi nkan abeye MP da no wasan ninim mpanyifo me afi na maba minim sa mpanyifo no eti ni nyina aka ho na ema niema ono eye no ha no behu se bia ebro ne ya meme ye no eso no right wo legendary project bi wo wani so wo beka say during what tenure as member of parliament no ba bia de obekwa koduru bia no by that time no na waye saade no de eja Nkranza North na yo me da se em se sania yenyina yenim no common fund no 5% ena eba MP4 ye ho ena 95% ena eco assembly 85% eba me ho no sania meken no education ya ehia me ye kwa suti school na meka ho asem na pese nesia ebeduru say ntome so aba no na matimi asi saa suti school no awie saa so na eye health sector yeba ho a pese misi chip compound be mi no na mi nsa ansana next 4 years no next year no I me 4th year no I end eti sa niema no de sika no esu anso pese me ye sa niema no ma obia kwa ordinary hunu se sa de wi a upege no waye ewie eti winu eka niema bi a me pese me ye na obia mini ho kra obia ehu se eba so no matimi ayewi ida se bebre opposition MPD ya Adea FM ya if you say if you say si nia ekokoso ewo Ghana no ya maame sisi abranda pa yenkohwe ni dem sika etim ho sika no onya fi aban mu sika say so krata bia ma abonte chese aban mu sika bia yera yakọ Bank of Ghana sika ya ka ho asem se nka ye be demonstration no sika no nyina ewo he right sika no ana omo ye se omo e de esie na nesia omo yi e de ababonten e de abaye campaign because we allegation because we dey baby awuwe wunim nkrata no mu ena wunim dwumadie no mu chen ye na ye te abonten no enti se bia party ba bi na e ka na awo kan ya nka e bia obi anka obi be ka sa wo de wo kan sa na ase mu orem kakra enye rem sa if you say
Ghana ha uye adwuma inuma ketua yetua wo se uye business a ebia sika wo de shaase inim se uye business a obenya emfaso but yekohwe sika etim maame no dem bank de enka ho se sika no onya fie right special prosecutor omo ekofa o de sen sika no efi ni dem mu no what ni asi court say omo nsan fa sika no emfa ma no isan say nanado apake court no we say so office of special prosecutor asan arrest no biem or call for so be investigate no yes eno na Ghana ha no koka eni ha se no koka e wo ha enka court no enye se emfa niska ensan emfa ma no nka court no kura na e wo se ohwe ebisa no ba bia wonya seska no efriye but court say emfa niska emfa ma no on the ground on which grounds ebia amount for raise procedural challenges war kwan a OSP fast so no nti perhaps and nti a court talk about not necessarily say kwan edu aye de bo no anane aye ka no bia court che say enye nokore sa ukwa bruchi a ukoye adwuma ho a 90.7 FM na omohu say sika bi ewo ho ebro so a ombe hwehwemu afa ho ena we hwe ne ankora no ekofa aye kora enye sika keto ansa na ne omkofa we no fie no bank de enka ho enti nka e wo say court ena timamufuo ye nyina ye kasa ho na ye hunu ba bi sika no efri right eti ye nyina ya said say ye beboa me da say na sa honorable yenhwe bibi enfri ha MP bia no ona ugina omanfo ananmu bi o ha yehu na MP we asore na wabisa question na MP we asore na wabisa question ne ade enkransa no fofo din mu nsembe na wabisa meka sa okasa kan na o kan say watwe minister na ba parliament de ba kire yemu ma yehu ene de o hwehwe information a enye na obi ko parliamentary hazard mo sesi a ye be hu question a wabisa in the name of nkransa no fofo wo ho ana yo me da say ye ba energy sector mebisa questions enye prekumpe rules mebisa obeka specific question na ubisa ye se be ya ebema yehunu ubisa wie ye ne de na afiri mu aba ye ba yakwan no ede a akwan a eye druman kesi busua town rules ena sa kranka the same kranka kwan no bontibo mri akwan no fie ma kwan akwan no bebre na mabisa ho questions right eno achi ye ba energy sector no a eye nkura light eni so no mabisa sa question no na ye ba water and sanitation so a ade a mabisa eye yensusam right se oba fie ma boabe maso dwono ho droman kese droman kuma yefre mabisa minister say anamon ben na etu say be ya yebenya small town power system if you say edru pebra nsusem ho oden eti ade no so mabisa ho 90.7 FM nipa ye ba ha ya ofre first na mo ka say network no nye timiebu aha eti ono so
sa network sem no eno so ma bisa minister ho question if network ya enye adwuma ewo Nkransa North nyamia bebre no right it questions health sector eno so mi bisa minister anamo ana omotu sebe ya ibenya district hospital eno na enam so a sisi yehu se contractors ewo busunya omo health we no iti questions bebre wa bisa o parliament wa representing Nkransa North ye ewo ho and what about bia moye policy and program bi o parliament bia obebante na ye me de se o kan se wo constitutional and legal committee no eso wo parliament recently ye hunu ye se mo legalize we ye se mo ye we wona mabonta na me kan se afede be se ye nko no we be se ye nko do we ne nema sa ne ma na no na me pese opa constituency be kire o manfo mu sa de na mo ye no specifically die ncheche na de abema constituent efa ho yo me da se say sa wi nsensem no Adea estati ache se yen galaze se yebedo sa wi no na nyema bebre mu a Adea omo ede eye na nyanenom enti na omaye se yenye no na mum ye na yaton ede ama omo a omo de eye nuro ene nasefo no aha na eno so ansa na obedo no gise unya tumi krata right say e wo say wo ho kwan say utimi edo nti enya ade a egitum say inua na yenom na mum inua na yemfama omo de eye nuro ne nasefo no na em say eye LGBTQ we no so eno so wo ho no eno so e ba yanim a ye tu ho na mo a ye de aba honorable yeda se obeje wa home kakra ewa ha na yenko parliament ebra na obisa question no your infoni no bi wana number 636 an of member from Nkransa North Joseph Kwesimensa. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to ask the Minister for Roads and Highways when the contractors working on the following routes who have abandoned sites will resume work. Busia Town Roads, Busia Dromankasi Dinkra, Busia Boaben, Tanko Fiema, Busia Bomri Bonti. Thank you, Mr. Speaker. Yes, Honorable Minister. Your mic. I thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Buzunga is the district capital of the Nkransa North District in the Puno East region. The town is located on the Aseche to Atebubu Road, which is a regional road R047. The trunk road through the town is bituminous surface dressed. However, the town roads are all gravel surfaced and in poor condition. Currently, Mr. Speaker. All right, ebusia for minister no response no edoso ntino na ye pese ye confirm honorable MP or so bisa question of parliament ntina ye pese ye ma time no nti na ye twa so na edoso pa ewa ha ye de abro honorable member mamimisa these two quick questions na fe ye ma frefo no kwan ma wo mo emremu Sompa FM ba ye no ye de botai bi si ye ni so na ye organize ball bo akansie e de amamabunu ai won Nkransa tifini anafo nyina botai no ne se
ye pese yenya kuru ba ko a obetima we ne akansie no owe ne akansie na ye twa sika botene eye 20,000 Ghana cedi na de atoso community project say bia ICT lab bi school konwa bi ana project bi nkane abob bi na ahye a ye betime FM ye betime de akoto e de ama eye saa kuru kro no and the price money at that so. And no, apart from the price money, no, nema bebre wom team na be when the playing body no ya wo sika bi de be more akande jesse ball ne ade ye de be che wo mo na afeda ye sensi akande wa ye timi aye we de nyam panimfo na se menka me na me bisa wo say unofficially me bisa wo fidie so I we dey as ma put you on spot. Ubetimi aboa ye JC 2 sets of JC ne ball a ye de bema because wo constituency nkrom ye no wom bonte na fie ma aye likely say sa project ebetimi aba ho enum Monday ebi sade atumani ma mehwe say 2 sets of JC no me provide e dey amamo yo ena ball no yeah that's it any said ya wasi ajepen de amayen afi next year ye election year enema miensa ben na efiri sabre ya kopem December se wan to me anye amfa ma constituency fo a obeka se bia ye nto abantia yo me that's am say senia medin kan aka no nyama bi wo hɔ a mehwe sɛ meyɛ ama obia ehu sɛ me bɛyɛ MP ade a metumi ayɛ bi ni sɛ yɛba health sector hɔ a etumi hu sɛ yɛwɔ 5 zones ɛwɔ Nkransa North yɛwɔ Maso zone Kranka zone Yefri zone Busia zone Drumankesi zone na 4 zones no apart from Bonomaso no yewo health centers ewo zonal center bia but oba Bonomaso a chip compound na yewo ewo ho na ansa na obetimi akọ health center status no jiso omunya akande bi no eti ansa na next year yebeto aba no mehwe se meboa na akande a ewo se Bonoma so chip compound no so enya na yebeye eno so health center no nyame pa mehwe se meye na bra yento aba na Bonoma so enya health center ewo ho yo yera yeda ase bebre obeje wa home ewo ha na yakwa ahoma no so yema afrefo kwan sesi a 0598 994994 0598 994994 ubisa honorable question dia waka no ebia na ebi onte ase opese osan kire wo mu eno an se ofre na wabaso eno da nchene nso a yegusu a ye ka wo se bia na nye wo question nye ne a ono aka no ba wo so bibia ba wadwene mu a opese odi bisa no twen ono MP adwen si so eno da nchene a mesro ma okasa honte penimfo 8 yen. Good morning. Good morning. Me bacha wo deni ba bia okasa fi. Bacha mene honorable ba for them sika. Yeda say yewura ma yenti wa no pay. Me mamu ne adwumatia MP eno na nka for ono maduro nyina. MP Joseph. 2008 August ye create Nkransa North constituency de mayin. Na ban bia to create constituency you sika bia seed money bit to a ye de boa district no. Nkransa North ye nhunu bi sa was it 2009 and this government basua you were agent to be district chief executive from Aseke to Adea Oku Somayen and what NDC MPP for NDC muda this MPP you were there obe you were mensa or cano I'm saying you might be the one can always say you were there you to the Drumankesi kwan
saa no ma bi ama but me de ye ho akide ni meko me de me sram kransa man ni say we opposition what do me dey quite different MP for atiwa oye road minister only atiwa ntaru kransa no for ha enso kota ro na say garden for stay for the car cover so ya me tete go Abia nyina firi so ya dem kransa no for ye nya bi ankempe me slide this for say ana Ghana for say yan to aba mensa bi man ko 4 years no koka ye wura do man mensa ho a ikura be the minister no abebo am kransa no me da wase yes say da se bebre no wadwen kira wo de ba ye 0598 994 anope wo ba dwumadie so enche ye de dwumadie nyina beba wieye na anope na honorable anyakwan akotoa ne dwumadie foforo eso wasem bisa ne sen de minister ana MP kan de when na wonte asa opɛ se ɔkyere mu biem de when na nso aka ana unim ɛwɔ constituency no mu a opɛ se wotwen na dwen si so 0598 994 994 0598 994 good morning. Good morning. Me ba cha udini ba bia kasafi. Me pa cha me frame Isa Ilietu. Dodoma omuni mi bi no ya frame Zungo DJ. Yeah, that's meant you. E pa cha me papa me sa wakasa bibire mama ni age. Na me how ba ko a me pese ya how ba ko a fe ja ha me pese me de to nanim. Ene no ankasa tu anamokra ko hesi sia ikura ni manimu yayi masa se sia yi wokoduru ade krum se sia ade tomkwari su kru no so wokodura contractor bia babeje hot ade tuto se oye kware wa ye gotes ne kituwa bi na wa yi gotes krakato dankemu se nso start se to busumi nkunya mu kopin busumi duan dan bako 8 ebegiragu etine nka me pese me papa Joseph me Saudi na ni kohwe ansa na waye den waka ho asem amaye fine all right post no waka post bi so ho asem but post no begu ho nyene aseche na me firi aseche post no more than 15 years ni na mframa bebu low tension no gu fo mo de post be 20 or 25 abegu out to now ama omo ba so omo betutu edi asisi agigi esika 10 Joseph baye ma de kire ye de tuna ni se onhwe no ndi hu dwuma maye ni nyina so ya butaya edaya ni so enu nyina mpanyimfo na omo hwe nya mayo on pesa bato ni duru ansa na mo abeka se ya on be ya maye ye da se maye mfo obi wo front so good morning udeni baby o kasafi master de refrigeration and gas cook 7 brother katejan ye da se master yenko mamenche ona memo wapaso right na amenche a mikuruma MP so nse mpeso so MP ene ho sisi ya ono ne kase na mabona baso se mu frɛ na waba ntina ya ne sande na mia mikurumu sisi ya ofreni ya woka sisi ya woka se usi ada edan be ye nwotwe anase we ebitimu adwura saada no ye fie eka ho bi amuna da ho nye se anya na se ofrefo kanye postemu ka na woka nti wo MP firi ho no ma mesrense contractor o yes adwuma no o ma ye hu ana mo fa ma ye nse de be ya enkoye se hwimfim bi sine ya sara ko bo MP amane SC na banti won san emra emeboa ye mpene sa ama wie ni sa no nse me de bompa to bompa ufra se cha na se o fa de mi amedim ndi ase chenso ye hu se yes ga kete wo ha ye se ye ya market prebi etwamu mu station akodo kan se ya bebie ye de ye be ye adwuma na nso ye hu ne ye ko eno nso ampi ni mu bia ye be stress omuntu hu ana mo na to obetu ye da se yemfo obi foforo good morning Owoahene baby akasafi Owoahene uni Owoahene o masen abatimi abu bra Owoahene enti o Owoahene uni se me de me question bi to wani ba ye se anti ansami o okay light pool na konkuma na wo ka no hwi ni ho bibi ankyerɛkyɛ wa ye bibi wo ho enti won ka ne wo na yehu nkwa no sole o mu twa kwan efiri konkuma betimi abu nkwan kete na enye fe o konkuma ho sesi a me wo konkuma ho okay o de MP be responde obi yi anu ama ye da say good morning 0598994994 na o de adwentre na ba e wo ha enom good morning hello good morning boss me ba cha o de ni ba bia okasafi
Pacho locomotion ni obusia ka free busia. Loco enkoye. Pacho yeri ano pay question we bisa honorable ni say sisi busia ya kwan no tan rules no da be na ehwe ni mu. Because last contract bi beje ye hello tiba so e sisi wu hwe so to a ha ni yentimi ntena. Ije be bisa say ye tan rules no ye hwe ni mu da be. Yo, get us no question now. They buy my man has the last one ya na honorable enyi ano emfa emayen yebrenaka kuma bi yebe sorry ene anope. All right, obi anya maye there. Honorable, where ti wo mo ni obetima respond no wadaroma ya no maye na ye. Yo, me da say em say ye nua no ofre fit mi abu no. Konkoma me de en chance any cement akoma omo say omo fa enye school no. Omugusu a omo eye eti se ohun ya na se onte ya oda omisa obi a o konkoma ho wo de ma hwan chance ne cement no ekosi hwan so e de ma organizer nom na e de koye om de kosi one Mr John a owo timiabu eso na om de ko konkoma ho eti opa omisa konkoma ho no so hwan na je ye Nyaji no yese odi kwasikuma ene Zak kwasikuma na Zak ene je no konkoma ho cement ena enchance all right yo enti minim say yakan no wona e wo ho ebedi akire amaye wadaru mama eti odi aka no na yempon adwe kwan no em say sania midin kan kan no contractor no every site ni nyina minister say is kasem eti miguso amitu anamon because adweho mifi ho eti se omoye ni ya eboame ankasa eti miguso amitu anamon se ombeye sa gata no ama sa death trap na omo asum no ebefi ho busia town rose nano yawada na me obusia hene fie me frɛ highways director em say obi kan asache to Medina kwana ebu agum no me frɛ 90.7 highways director ebisa no busunya akwan no ho asem ma o yes say o matem neti contract no eti omo de nipa foforo eko eti ebeya mini akire say ebeya ebeboa ma omo awodo sa contract no ama nipa foforo no right enti miguso a mitu sa na mo no omo pa omo ko bisa busua hene director no ka no ono akasa etibi enti miguso a mitu sa na mo no say ebeya ho na ye de capital the director no kan no o ma timelines bi on beba na dabi ama timeline o say ye politicians no ye ni akire say ebeya ombe awodo na omo abeye edi amayen enu nti eyade a ho na yede se capital e wo se kurunumu eyefe no bia ekosiwa ohun se this capital so efe etimiguso amitu sana mo me da say 30 seconds wasama etwa to okra na ye nsore anope ye bre no kopa yo me da say kakra me kan se nkrasa no ofo omunya mu gidie a omunya ede to abama me no omonsa enya sa gidie no na amiguso amitu anamon se be ya ni etira moto abade mame no me so mehwe se omonsa beka mpuntu entira moto aba ede mame nti miguso a sa anamon mitu se mpuntu ebeba nkransa nof tituru ne yakwan no na mesre ya mepe 2024 eduru ha omonto aba enfa mame yentu bi fama ewura John Dramani Mahama yakonta na se yakonta eba so a mi wogidie se yakwan no nyina obeye ede amaye enti kakra me kan kire me da se o se omontoma o de anam so me ka o mejesi no yo nyame pa on sabeka me da si bebre yo ene ye da se ye to nsafra wa wo ba ye abusuafo ye ha na ye de nkomo no ebesi yewura Joseph Mensa nkranza no of mra hye badwani ye to nsafra no waje penedi nidie ama ye na waba ama yede eye enkomo ene anopei
na yɛda no ase pii sɛ ɔbaayɛ atiefo nso a mofrɛ yɛ mo nso yɛda mo ase bebree yɛde yɛne no nkɔmmɔ no besia na ɛnso hɔ abrɛ foforɔ mu yɛbɛsan afrɛ no na yaba abɛdi nkɔmmɔ ansa na yɛbɛsɔre no mame mo nka yɛ sɛ Atiko Home Stores ka wo sɛ enema ahodo pii ɛna ɛwɔ edwa ɛso a okɔ a obenya bi atɔ aha de yenema boyefo enti yɛsɛ tɔne factory price 0243 629295 oni yen eni enkommɔ ebetime aboa ɛwɔ hɔ ɛnom 3A Herbal Center ka wo sɛ woyamatim koko afifiri oni nyina no frɛ 0546 107 107 na yɛmmoa koko aduro papapa tatahwe ebetu koko ase Aseda Plaza ka wo sɛ abroche niema na opa atode a for woni tre 21st clinic nkyɛn hɔ a Contadina and Toast no bi ɛwɔ hɔ ɛna Domino asikyire ɛwɔ hɔ frɛ yɛn 055 2289822 woni yɛ eni nkɔmmɔ ɛyɛ sikamane a ɛyɛ Bojibo Ventures ɛna yɛkrɔ bank ebi ni ha okɔ akobi account okɔ yɛ withdrawal ni nyina no yɛ Bojibo Ventures ɛdinkrase ɛna ɔwɔ mobile money for ni nyina yɛnkɔ hɔ ɛhɔ de yɛ de nokwaredie ɛna yɛ adwuma okɔ yi sika wɔ hɔ a obi ante na ya frɛ nkrɔfo suma sɛ waba be yi sika nti yɛntware wo mfikyire hɔ abusuafo we na ma Bojibo Ventures ɛyɛ adansowa 0248089463 ɛno no nkɔ oto asentine twetwon ɛyɛ sciatica 21st clinic di sa adwuma ɛde amount yɛwɔ 15 branches Ghana ha nyina techima ne nkranza yɛwɔ ha nkranza no yɛne ɛyɛ Presby Bank no di animhwɛ 0544664410 na wobɛnom mizo wobɛnom 5G ni nyina no oba Sompa adwam ha onsa bɛka bi ahoɔden sɛ chapo oba ebetumi aboa papa ama onsa aka bi sɛ insurance awu anaasɛ wode no afi na apɛ sɛ wo register bi nso a Church of Christ asafo no boaw ama wetumi register nkwada ya wo mo ne kosi wona di mfie do nso wona sebe onipa bia betumi akọ register bi mo nso a mo wo sebe adwemo haw kakra no obetumi akọ register bi frɛ 0249831319 na oni ye eni nkomo ata ma me madaka sɛ wanyinsan ukita akwada ketoa won ho ne ma nyina no hwehwɛ wo machi akwan ɛwɔ edwam abrosan na chi ewudwada da mu 0245 951927 na oni wono eni nkomo wasi edan na wie yebebo so amana ye kama eye Joy Chem company limited ye boaw frɛ yensasi a 0540125818 woni ye na entu anamo a bibia ebeye kama ena live P mixture ena live P capsules no bibia hyeye onom bia prostrate kekaye baba so ne sa ya de nyina beko obesanso nya hoden a unipadua no beko atia nyadewa ebetumi aboa ba bi eton aduro bia ebetumi aboa akwanuasa nyina mu 0551880918 adehye aha ena yede anopa adwumadi AC ba bia wa wote yenka bia yeda wase yenua bema tachi Isaac ebo adwumade bi papa yewura apam the maestro nanaba kefa brother Philip ene adofo no nyina afi systematic ena ode ye call Facebook no eso YouTube no nyina ono na ode ye kotu mirika ewo honom ene anope ena afi nso ye da ase a na ye da eye yadwuma wura nso ase Dr. Blessed Foster otesa anope ono so ebo wura mu yeguso a yedi na afinhia no yewura ketecho bema na afinhia no mu a ena ye woi ento ba ye fie ha ye nyina ya ye brisie medin de Owoahene Acheampong ha na ye do si good morning.